true no and some be a doctor what they atruja any drone free or my mubabia ubenya biano nanso so sebe stigma ntino ya na nipa bebre omumpese omudo omu hodi obi okro obeje aduro na yemfa ne se inim nipa bi a o yare bia o titamale o friend me se mem kire ne baabi wo nkran ha obekọ akoji na say why me kaka minua o free tamale eba tema no abeji na duro because on pese obi abehunu woni community ndi a problem nti ama adrono nenom no obia nipa dodo na disie odisie won ho kafo odisie won nabusuafo akoladra oho a owobia ne maame nso anum bi na watete akola na menanyini dabi akola ne numadro nso akola ne nini nti a esese dabi a onu madro ani nyina ha adwene ti no eyade a ye ne wona owobie no sese yare no enkuni pa enti ensese usro na ofere bi ehun na wo ho ne stigma no si di a kire dia emma omo ankasa kura no munya ahomeka entena wiase ma omo ho nto abusia enia yate yi eye doctor Chireme Atuahene wono eye director general Emagana Ace Commission elfofo yenko asante mantam yeginem na so me mensin mu ne body evra na no ayawro sem anu otin pa de Asem Beka say accident chichirinche bia ye bushofo asi wo kronom de ne nkwadro edam so mani pansia sabresi e ka bebe omoda no de eni enya papa red line na so pepepe ne se wo mo eda eje ne wo ba Facebook no so abre na fu adi ko twa su befe na Facebook no so de Asem ketu akra ne se ka sa wuro no mu de yamse yaman bofo asona ba eye kwadwo oso dexen eda odin kraton ba ya wo chemse tele ba ko bia ya lodu wona ni a kire Burkina Faso ho na number no eye GC eye -2838-12 and wo chese ka ne de wodi hwam na hwam a wo kro no nyina se supidi no bia ene hwidi wo tie breaking tia ye breaking jina se break me nyina na chese no a ne nam so masa bredi kasa wuro enum yamse chese tela no twa fasa kasa wuro no so a we chese ye kan hwe ye kura no a na nyame amfafi a na ye kwa kwafiri obi na nipa num no a ye kan wana se nipa nsia no de wo mu da ya sabia sisie ya meka sei na wo mu chese mpedifo dodo nso a wo mu ehwese bibia bekoso MTT difo mpedifo aba ho se wo mu betoto ne oman tu ba Facebook no so obusuafo sane so sa ti agi se wo nani a kire Burkina ntu bon se ekokra prekope na ye ko na amanbofo na se amanbofo a wokogina mu asona ba kwadwo usu wone manfo bia wom de omani kotua wisi di accident no akire wo mo ekasai ni nti se wo mo kan wonsem smell on my own gate and as smell I don't koja na yo hasa na ya ti ansa ka bi ase yeti de bi said ka bia ko si amlem no ti yetu ya ni se ye hwe ya ka trailer no ate ana ebubu faso sa ti ka ba ko kwa se bu sa trailer no enso etimi epiano na akwase no ho akono ana ka sa ka so ena omom hu ye obi ahwihwiri efa esi efiri ka mu ha ti ka fa so akopem no ho ama ho so accident ka bi so mini na hwe amlem ho inti biesi ye ni no ya da nyan se obi anhu se wo hu ni ntam ebisi ba plan de bi mu play ana moto ba ko nso ana opra ka se ti o mi de ko hospital na sa ta na police ka ba ko so hye emu ti police for so hu ni ntam esi ha ana mo guide ka ase no inti o mo kra esi ana mo ko plan de no kra ni ma hu do de ba mo no bo ben ha se no en de ba mi ensare no mo jire ha ya ba de aka ne wo no ho a e ba me se beti be 5 or 6 Eljonfo we eye nkrato ya manbofo asona ba kwadwo oso desen wore manfo bia wo bra na accident ne koso no mu gina ho no mu de adanse e bra yen ya wo mu kire de koso no nti kanu de dimirika saa enya Asem ketu akura na nyom ne nso bo wa kira menim na asepan yo adwa yento aso nipa wo mo sabre ekono krofo nyabotre me kwa bantem no nya ne so se yase hwi eye too much onche ni bobia se kasa wuro eye numu 5 cars
was a one dimension na we ya bom sa towing car fe no oba hwe mu nyina de akọ say no ye nim china bi so asem mo a mo pram so ye se de mu odin pa ye bom pa ye se nya me be fa fie na nya hwe ye American tentem na yekum o we ko no ma basisi ye Yakwa ga South Mensenu emu ewo enkrepuni mantamu ma 11 eho ene yakwa kwakopie araho samwa efiri ho eba ene sekranche bia yeheni fie na wokọ efie ba aduanan so edi adodo na de fra ne patem ho ye justice wakwakwa wo ada edan bia yenya nwieye emu adehia wo ho ekire se anko obi akura adwene maso sa justice wonu awuo na so Baby edan ni sie yenya ho adwuma nwieye ntu obi adwene kranko so na enkabone na efiri ho ebanti ena nkrofo adwene eba so sa baby anka ne firi ba no boaye ni akire na yenkwa ne yekoso wamokwa ya justice yi ena ewu eda ho no mhwesa de na mu no aye da ho no a na se enye dan wamokwa hu no no ana no wawu da ho ya enka abamuo eka ho ebi ema wamo ebo wagya aposifo amane no wamo ekire sa wamo bo amane no do hore de benum na aposifo ma ho emehwe de asie ewo ho wamo ba ye no wamo hwe de ekoso no a na se wamo ka wamo de dwuma wo wagya ho na bi di ho enti delay tactics asie beba sie ma asie kofu asie yesi asie sa enu am de kwakwa de John delay sa enu am de be pie mu ewo ho aka wo bi ma de che wo de atudwa esre senka be ya abane fa kade emu aposifo na bribi si ya ba fra mu no hiri num na fe na mo baba na wonia no wonwu ye na fe na mo baba je na sam baba no awu enti abane fa nia ma papa nwa kwa mu sande be ya wo mo boaye sei no ya wo mo gia foforo enkwa no bibi ni afra wo man tententem wo mo ebetumi aba emergency cases na ye ehia pa wa bra wo mo de to ya ma de bofo anim no mo mienti adehie bi ensam a wo mo kan ba Facebook ne so a edan ya ye kwohu sa justice damuo no en obi mattress yi tetedie bi student one no aya bran no no de best spread bi bran bi access so ya woda so a abochi afa ha ebi na so e omokwa e wawu da ho dadaada no mo makura no se nya se wadana egu ne ho no adehie bi akasa mienti yehu sa no ye de nkan frɛ police ama me angasa me kɔ hɔ no me kɔ report ma omo ka say na omo ni car on the film yehu sa no ye de nkan frɛ police ama me angasa me kɔ hɔ no me kɔ report ma omo ka say na omo ni car on the film of course na do ba say omo ni car omo baba ntina manga obi ba go say enkoye kwa da hol neni buto di so bia wada obunu ti won obon pa won say once na gun ye man ma obi antumi ncha do kwa called police around 11 something omo fi ya kwa less than 30 minutes we eche more than 4 hours. Oh, I had the police send the nye save my kra because asem ni see ye no eye anopa na ye hu ye men call for ye no aya fra police force obi ama ye se omunika nti ye kra ya o man for na ye wa ha area ha ye na agigi skanka kranka na ye 400 ni ye de ama wo mo adehie bia wo ma 11 baby akrachi kwuto ye ena wote se wode nsembui ato ya mane bofo anim Eljonfo Empresso Circuit Court no akọ asetra ama eyenkofuko be ya wom dodo so be dwodo enso na sankofuko ye beka ye a ebo eye puemantemu abetifi ne kwado kwawu dontenhene echamfo esiedu ajima otoso miensa sankofuko wo kope no ekura be se wo kope be bi de ne sie ya kyese akosi bron beka kidnapping bi na wo de no esie ye eno ne nam so mampemfo titu pa den brase bedwode wo eyempotemu obran champon woni nanum bi wo kan tidi pam ho se wo trase e masifo amfo senti wo se tutu adam mo aposifo ba mu a wo de kwan akra na sa enkofukuo be adunu enson ye kire wo de wo koto adaban prati tie ne ena Empresso Circuit Court ekọ
asetra ya wom chimu se ya bom pedi na ememu na wom ewu mu no eya duonu enum ema nso miedu ne ka ho ti wom nyina nso maduonu enson na court no hye se body eye sika yantam ya ho sika no som 20,000 Ghana cedis body ato ntiri so se bedi sika ya odi ababo mo ne nipa wom bidi adanse nso edi ama bia so miedu bia di miedu a kire se wom benso baji bibia edi atomu na court kire se nyame eya dom a December busumne de toso aduno edunkron emum no bebu nkompo aba court bi omu na pani ono na tena twabu ma court her leadership adwoa echama ofusu na wode nchemu awuru de atutwa ne amane bofo na kwa me ne kopi mu court yinti na manebo na mencha de among bill yama nipa eduno so ne bina bill say omo empenkofo mesi omanem anase embegina mu mom na omo nkofie na bra sefatem court hia oma na omatumi aba enti endra ekupie mu on price court no na tese nipa eduno so no ya mobile na endra instantly no omantumi emiti bail condition na say ne koye fire waba ye court na eye maame adwoa echama ofusu her lordship etne dwam no eho na lawyer for apin ni di kan no gyinamu ema abetifi ahemfo no Chief State Attorney and as a Senior State Attorney, IFL Ura, Serial Ketiku, and also the Captain in Krobea, a Fadate, Mache Radianim, or no, and I so I tell Emma Nipa Edunu Soma, one more Equay and Yamana map was for some pay, she said, Omako kidnapping, Akututu, almost as a national security for Bay, do a company at the Adiano, Ujinamuma Omo. Now, Waba Echo Court, now a Senior State Attorney Ura Sero Keteku editor court na nim chere say hwema posifo fa asem hu nyina no omatumi aye afie afi so omatumi aproduce witnesses and assatanse for pay wotwe wa asem nim nti anya kan ne papam a asem na nka court ntina so na yen hyasie endi asem no hyehyehye na enkrofo ya chomo mugina court animu omu enfi krom ho ebi efi Russia alato and crime put them for a pre and some mobilize them who be a sad but for see a mobile. If you are caught me in him in Yatia, me and your no a boom, Munyakusi and saying Krabea for that and so arguing say omo Ghana for and I'm running through be our crimes will be Sebi Bonnie and also be yet to be near to say your Bonnie Bia. Say at the year the next one for from Sebi Dinasa, maybe yes, near teacher and a fan with you. And so more can bo ma could we say, the tension when say, or to me, ama or my back court, Bryce of Fatimuntino, court in home mobile now or Momo bill. In 24 womb, a BA, you in fear the watching and in Numunia, the Adin, and Abertia, woman, the identity, your mobile. And court PM alternating. Her lordship, Adwoa Echama Ofusu Eshe ya mobile. Nesika a dog with so 200,000 nipa baku biano. So Ujania 200,000. Afi one copy nipa mienu a omobusi ewa brabomu baku with justification. Say odi sase anase japati bi hu krata betuma beto court na that be a show me homa ibetumi to so. Enti ko wi ni say court we to asem na akɔhye bronya bosom de toso tunkun say sabre no yen sambra court bi ni media sentimi no ka say de yama say ni paidu enso ni bill ema enne endro montumi meet bill conditions no tie sound yom kuku posifo and accessors bi ma me ye sure and pay de on be shase ahwe kwan on betoto na yetumi agrant on bill and gra court at the moment. Eljon for amane bofo nana kwame nodi we efri eftifedo wodi frepu emantamu mum de eba ya betifi ne kwadro obra sa nipa aduonu enso ya kwatwa momo pedo de ho amane bo de ba wie adehye ha nana ye de pramto bre kase bodi nyina edi ebisi ni anamo na wakora no asabi aboboadon ne kokko wie adehye bienu ne ye che bre ni adaje toato ansem no de mo mi amerika medin asonaba ohene kwabra boatene wei meniminu aba mami adwoa nyantatando yentwen homra ye ba somebody be dwumadie etwaso apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture
Unia, Pavi, and the Plaxmox mixture no. Malaria dronana. Annie, say an answer. Ubeje the same wife, you tested positive. Ya num bi no say a malaria morning nyina am ye nyina negative ade ho won ma wo ye hyper plus mixer no and wo de we nsu aba sentia e wo say wo immune system e strong da bia antipavi e support immune system no na plasmox no so e tu malaria no gu malaria symptoms et say etipaye afiafie wonum ato ahomre no msa achekura 4 days na pavi and plasmox mixer wanom no e tu malaria na sekura anya sa ade ko hu doctor for 0542 778572 and 0542 807907. My dear Dronedi Pa Pavi Plasmox and Hyper Plus Nina. A painful about or more manufo and Quadawan in Field in Nunca or pharmacists in her bar shop. FDA Aji Jodin Kratoyatum. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir, perfect series books here. Oma me koto bi mama mano. O wajajai. Abua wa mo say what to make in kai kama. Wa kabrofo. Na nkontabu akra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo and a tre wa nwoma bia. Our crèche, nursery, any KG, books bia bi. And our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. Every basic 1, equasi basic 6. English, every basic 1, equasi junior high school. Ne bane combine so o nina bi. English nom and maths nom me say. Books bia ni wa. Perfect series, any bi. Na GS, any naka. And so am approval. Into a batter bia koto bi maneba. Hey, and na so we there. So ko be kura betumi akotu akoton. Amani students o. Na eno kura de. What table no say we must set mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the mass school so here wamomua. At to phone call putuaja station wa. And crying down so mine. First stop. And your mama beer. Yatunto books beer. For 0243 299938 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno ane Hyper Plus mixture. Pavi Plasmox Hyper Plus mixture to malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hyper Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hyper Plus mixture enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Abusua pomudin hia me yie esne bibia. Enti me manom pafia ha. She, oye, Hyper Plus husband. Ye de wa Hyper Plus husband. And there also we Hyper Plus wife na abano. Hyper Plus mixer. My dear Dronedi Pa. Pavi Plasmox. And Hyper Plus nina. A painful about or more manufo. And kwada we nfie du ye nunka ho. Our pharmacists in her bar shop. At phone for 0542 778 572 and 0549 297-463. Hyper Plus mixer. Mapo budra mapa. MD Aji Ejodin Kratoya. Ghana for Medindi Dr. Ima. If we bra MPP bar bam, wetimi atretre yapo mudin won hyehye ene won sensem e dia ma Ghana for opepepe num. We kire se wasi ayaresabia bibire wo yinkurase. Ambulance ahodo. Zipline abefo kwan ya wafa so chiche ndro ama doctor for ho aye ha. Ampo Dr. Ima, ye frame Jane, ye nurse ni. Enye no kwa ye den pipi abayase. Wa map mudin adwuma ye ne hiasem. Afi bia wo sharp mudin adwuma no mukina. Sika odi bogo brand nyankwanyi mu afibia 20%. Abefo mfidie de ye adwuma no nso. Ye nya de wo nanim. Mwatete anesi fo bebre. Ye ye manage kran so ne se. Wo sanso de sika odi ma nurse fo a wodin tete no asama wo mu. Ayaresa be ye krabeshi. MPP 2024 manifesto no ahye bose yapo muden won hyehye ne nsensem no wo behye mu kina. Afen so wo bewie abefo kwan a wo fa so edidi dwuma e wo yi health project no mu. Wo sanso AC agenda 111 ayaresabia ewo maimu nyina a ebeboa edi enwuma empemo dioson aba ama adoctorfo nursefo ene apomudin adwumayefo enti we trade say a nursefo a wonya adwuma nyinu na benya adwuma ya na sa pepepe wo benya adwumaye no wasanya ahoto ewo adwuma no Ghana for mumaya boy apomudin hyehye ho ban to waba no ma Dr. Baomia to ma number 1 Hello, Odo. Wake up, Now we've got places to be. Bronya, wait there. Me no wow. Me say, Bronya, setty.
Yebeko Stadium. Hey, share movies. Ako cooking classes. Ako skiing. Oh my baby, don't laugh. Go TV ama bibia is simple. Football movies series ope cartoons cra. Go TV will be brave. Enjoy unmatched entertainment with your entire family. Upgrade to Super Plus on star 759# and make Christmas unforgettable. Go TV, love it. Ayo! Abatu amrenadru. Enchani akoto abe yoma imu akandifo. Nipa ne doso. Nanso ba akodanso wonyina mu. Enne obi ahia so obeto aba na ma obi o wani swade ehunu. No anim ne Ghana hia. Metre Owura Percival Kofia Palu a woye Franka Tufo ema the Liberal Party of Ghana ya wona hyenso de eye ensroma no. Owura Palu say obeye Ghana mampanyi a awofo breast wate ode hyehyɛ ba wato ne din child benefit akoda bia ya wonu fufo bia ebenya sidi ahanum enti atamaame benya mohum yenu ne de abo na tenase. Mr. Palu say si awo to Ghana asase so nko ade wo onfaso ma oman no enti sa wonya adwuma mpo no bosumi bia wo beje sidi ahanson metre 700 Ghana cedis say unemployment benefit wonya adwuma nanso oji akatua ana face free university wo mpe we na wo pedien Mr. President akola bia bosumi so ebetwa ne ka 500 cedis akola ba ko bia enti say wo maye nan a bosumi ne so na je so benya 20 million kanis tikano wo maye insia ti de me maye insia na je so benya 30 million enti wonya adwuma so a ye ma 7 million obi a one na yire ete oban o ma na nya adwuma oban na nya adwuma bosumi so mo 1400 na o mo ma so 9 o mo so nkura no so mo bia 500 na je se abusua no bosumi bia no menya 34 million efri apan ho na ti se makosua sane ma we nyina wa buchiri na me se Beba be president university from first year ekosi final year untwa school fees free we could university free hostel accommodation bibia free we could university so we JHS said enquire we BC exams you be kwa SSC we be kwa SSC na e ma 2000 se bakoto to prospectus akorabia bakoto prospectus na afia batu edie yesesem hwehwansoroma no na team no monyamfo Kofia Palu ya wa fra kente no ne nchan ho pe na obreso ntwa LPG yankonkwa LPG someha na yankonkwa Odofo mama mi se wasem bi o da ben na ope brese ukohwe onipadua mu se de onipadua na kwa na ho odin sitie obrabo osa cholesterol anasa de dodo ewo mu o blood group o genotype so ye AA AS ana SC Sabre me comfort by Grace Medical Center de ama o se ehwemu bia bra me nchen ma ye nhwema ka kra ye de kwa ye de bampo ebra no ye de ko fitem kwese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomoti ase obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hunu ntem ye timi asra no by Grace Medical Center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Oteka Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati,
Quantin Pon Mo Sir Orni Marika Na O Okokodoro. Asem Beba Dabi o Yesu Woha Yanbisa Peter o Teka Asem Beba Dabi Woha Wuko Tie Hefa Piao. Krobea nie Krobea nie Adon mo buhura ayeye me na asienka ho ise nyuma obia ni nyuma no dɔɔso nanso deɛ ɔde ama nipa no ɛno na ɔyɛ dɛn ɔhwɛ so ɛdididi hotek nyame ma wɔn nyuma no ɛnkɔ so ɔpani a wopi adwuma no ɛnkɔ so nyinkyerɛ ɛnkɔ so abawoɔ ɛnkɔ so ɛnkankan kɔ ɛmanteɛ no wɔn yɛ mu adwuma no wɔn mu nyina da papa ma wɔn ahoɔden nyɛ wɔn deɛ ɛne sɛ ame no kasa no pɛyi ɛnkwa na wɔde ama me wɔde asɛm yɛ Krobea nie sena ya me tinya tiato obrane ho hwe bi pata ya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi Asem Beba Dabi wɔn so na ni asɛm a ɛdini wɔn kɔ ni kura na ɛyɛ tuo maa ase kan emu no tutuo nso wɔn mpaaba wɔn da so buso a ɛyɛ wɔ adwuma na papa wo yɛ ne kyɛnse yɛ kan sɛ ayɛ ne na ase nka bɔ wɔn nyinaa ho ban epi bia yɛ tia ɛwɔborɔfoɔ enyanka papa wayɛ bi hoteki ma wɔn nyinkyerɛ na adwuma no ntumpɔn na wɔn nso mfa abotire ɔdɔ nsɛm a yɛ ano wɔn tika ɛyɛ futu sɛm ayɛ no ne yɛ ne yɛ adene kyerɛ sɛ wɔn mu gu anim ase nyɛ saa na wɔn teɛ wɔn nka sɛ adwuma na wɔn yɛ no mmara wɔn mu obi anim ase ne mu yɛ wiɔ kata yɛ na yɛ ano wɔn hwɛ papa nka wɔn ho efiri saa abere dɔ nhwiri kɔpem bra wɔde obiara bɛkɔ na wɔde ne baba bɛtena seɛ a sɛde bɛyɛ a wɔn bɛsiesie na biribi atɔ yɛ no awurade wɔn ahoɔden no tumi no ɛnhyɛ wɔn ma nya kokoduo ɛmfa nya kɔpem bra wa wobɛpie wɔ ne mu nyɛmɔ adom ne nti amen ɛyɛ sɛ amanfo aka biaa ɔma futue wosom sɛ ɛnyɛ adwuma sɛ yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛfrɛ wo yere a ɔne ne wɔ hɔ yi waa ɛna wo babaa no ɛwɔ fie a wobɛpɛ ontu tunanu ontu mate sese oso obetu ama oboatwo mate okay okay mate any edase ondim so onini mi apanyina atwempana onim so omo nso ye anuanom nti die ne kan wo se kose ne pe na ka kire ne se wo me pese me ne wo da no no nso te ase die ne kan honomakono honomakono na wanwini anko akiri sɛ saa honomakono no ebetumi am wanya asɛm medwene kɔ akiri na ne yɛ dɛ na akɔyɛ honomakono medwene kɔ akiri pa wadi akora na sign almost be say 8 years what do you say 34 oh tag 102.9 FM sabre na wo kofa no ka kire so ogum fie say me kora na me ka kire ne say oyanda age I me ka kire abusia mo tie bi dipe eye me ni mienu ntem asem wa wo hunu nyansa ka kire akwara ne say oyanda age na wa hunu nyansa nso aka kire obi so oyanda age no wa wo san te ase kofa no sa akwara na te ase nti na me ka say ona makono abusuafo a mahia mu ha me bu kotodwe e pabra kwasi a chewe so mfa me bone nkyem e nkwasi asem na madi wa hu so odi nkwasi asem aya na na etu wajimi ya na wunyimi majimi pa ade o ye wajimi ya na wunyimi majimi pa wo ya kwasi na anya kwasi me kwasi ampanyi pa utulege aya no Domuncio. Eba ni papa pa ni o. Asem na ye ka ni say ya ye ka ni say no. Enye abontensu o. Eye eba eni papa 2.9 FM. Why am 419? Ama me that time na nkeme tomato prot. Ena wa mama baba be si dan wa asase no so. Atu ho nsa and dance for ho. Won kan ko. Omo nyina. Eje oboa. Ani igbe. Oboa. Meba. Obetu nsa. Oba. Ensa nyina ka ho oboa la. Kasagu ha. Ma me ne ba ye no. Oni igbe 220 cities o. Ena ma me ne de ma. Me yire o ma 20 cities. 20 cities wa pa. Ni do nyame ka. Ko kunu eto ne sen. Man to ko. Oboa. Won kan. Father me say dance for ho. Dance for me. Kasagu ha. One slow way, I won't slow you. Una wen for boni ni.
tie Bashiru dia me pesa me kire ono say me pega me mu na ade e wom ni say free me call abram Bashiru yes sir bra wo ho ase me say me 43 years the booster papa ne say ne say ne madie Bashiru manya sika tenase wa hiti dia ne pia bonten na akọ na mfra manyunu mfa ho ojo ano aba ile jatabiribo ile no awia yi odomankoma nyame yeda wase ene mpempenso a enne dai odeyen ababedri adofo ne adehye awia yi yebema yenho aha na yama yenho yehyiehia ebre na wiedu yede Asem Beba Dabi dwumadie no ene eba abesom wa afidikasie yi so na dwumadie yi ena dabiara dasehia so a asem a yeka ene se yede suade asem a yeka ene se yede kire yenho so ade no ntina awie yi a yehie no kure moma yense yenho se ye ba besuade ebre kro na amu no ye be kire yenho so ade ewa afidikasie yi so na wie dwumadi a ye die yi ya no aka ya hyeden so se ye live se ye Facebook ne so na obeba wo se ye YouTube ne so na obeba wo dwumadi ni twagu ewodo na de obeye ene se oba eye Facebook ne so a share link no ma unuanum nya adesua ne ade kire dwumadi bintie ebre kro na amu no ma wonom enya binso hwe afei wo YouTube ne so so a
link no fama wunua na wunua nya akwanya na wono nso nhwe na ye nyina ye nsua de enawie yi na ye nkyere ye ho nso ade awie ya no asa aka ya hye ne nso se dwumadie kuro ya no se wokwa amanhodo so a woni a ewo Spain ebe monitor show no live ewo Be Love Radio so ono mu ewo United Kingdom nsumu monitor yen live ewo GN Radio so Patmac Radio Abawa Radio Amansan FM Bweni Radio and Sahara Radio and the 1 year France Buchmani mu Paris to be precise also monitor show no live ewo Kings Radio and Afini TV so and the Dachi Hima Radio so what Denmark yewo Rakus FM ewo Belgium and yewo Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America Buchmani mu and na wiei onu mu nyina so abadem onu mo ebiebiem onu mu tie yen emo manfo nso enyabitie mede de Krobea nana Yaw Asante awiei apesema kanana nie enawiei oji amanie enawiei Krobea jata mene mapamfo yehia na ye ba besomo oba de achi am yakwa ba ya eja akra umpom te say yankopon adom ho ye pa na nso so yankopon ya dom menso me ho den ye de yankopon enawiei yasan hia bio ene ye yawada na ye ba besom awiabre ye hia ya eja akra ye na nyame ase na ye nchia ye tiefuo nyina na ye ma won mo afinhia pa nso so akra ene eye bribi Krobea Asante kotokose anwanse na oni hwe kra no oposa ne nsem na ye den ene bae eye emoa miensa ena na ono mote ananse afi anwanse na ena ntontom omo ye omo tifie aboa nanse ntontom wansna ena ntontom emoa miensa tifie baakum okay na ntontom eni anwanse na entamo ngo ti omu mienu ne tai edai wo mu ntem on se sabi wo mu nyina wo mu num nipa emoja anwanse na enom nipa moja ebra sabi ekuro da wo ho saa anso na ntontom so on de ekuro da ho enti omu na se wo mu nyina na wo mu twe kura bi wo nipa ti na wo mu ntem engo we na ayi baaye no ya fense ntontom baaye no na kwaku ananse abanwuno ententan de afa ne kwan na no na wafrɛ aboa anwanse na bisa ne sɛ anwanse na wo na obanwuno ententan wo me fie me kwan ya no ti anwanse na gina hwa na ɔse ɔtan tan enti ɛna wo anwanse na wo hunu sɛ ententan ɛwɔ wo kwan ya no na wo san aboa nanse ho abebusa me anwanse na se me na menwene ententan enti bire bia aboa anwanse na ebeposa ne nsem bia de wo ka ne se otan tan efise otan nye tan a enka wo mehunu se ententan ewo wo kwan ano ensan ya nanse ho mebusa me aboa anwanse na se hwan ena nwene ententan ewo me kwan ya no tibire bia bo nsa anwanse na pepa ne nza bia de wo kan ne say otan tan ampanso endi sa ne te Krobea Asante kotokose obi tawo a wotawo ne wayam anyina otefre nko ni masapa na nso akokɔ ntwa eta no ntino o ma ne nsa akokɔ nso be sasede ben na obusa aboa akroma se enti akokɔ asa osa ye ohuni se ya efe se dien ya akora na obeka kire o se enye fe bibi bia enu a wo ya wotamfo ebeso nani na be ye ne fe da ndi sa ene tie ewo awiase enti emane nya wonwanwa se obi tai wo ehya ase ache enti na wotamfo wo sua wasakora na wache ne pa bibi bia enu a wo be ye wotamfo efe enti mane nya wonwanwa se bia obi wo mantamo obi wo fie obi te wo nchan ba bi nia wo be ye bia no eye ne tan eni anwanse na nya adwen se otan wo hoi tan nanka wonko hunu ententan ewo ne kwan ano ensan aboa yi ho emebusa ne se
wona onwuno ntentan o abra kwaku anansia onwuno ntentan no ewo ho saa na otan tie ntima ne nwanwa meda se oba ade achia me na awia yi mo atene nka no otan tan senka otan nye tan a nkantontom nkohuntentan ewo naboboa no emfre wansna mebusa ne se hwan na anwono sa ntentan mene wo kasai na ananse nsu gina ho dia wotawo dia na abeya ama no ebeye ne fe otan ne aduro odwumtuni bi ka wone nwummo ose wotan eni aduro nti dia otan wo no bibia ni wiase a wo beya ebeye ne fe odi nkahwe aboa tefre eni akokwa tefre bediasa adowa ketei obenwunu agumu asa ne kama fonton from yi kani enu otugu wati ase nanso enya akokwa ntwiwa fe enti obekwa akososo ne kabo no aka kire nse hey free edwai mu nsumi kasai asanka wodie no mwanka ye nyina ani agye o otan tan dia watawo ne na sebe waya ade bi ama senkasie bi asi na kompanini anim na mpanini atena se na mpanini akase o asem no yaka muntie o kwapa de chaw dia wo ye no wa anya ade no dimirika watawo wokosumu fidie asem kase aba eyi wu eto te ye no ono na ekoduru mpanyimfo animu yi wo kodwa ato amesre minua no onfa me bone ncheme mi kunu no onfa me bone ncheme me yere no onfa me bone ncheme yase kobuntwere na pa ne chew no dimirika ahobrase ye hohom no abebutu ho ye wadama mikura wonam fa cheme wate de me de ye wo no ebi nsibiem oboa otawo no enei yaka wo kwa koshe kira ye no tams ne dodoɔ mu no de atiawo wan hwe ya enei eso wonsa ana wo nan nti utumi de wonsa ye ne nkakra sane ya next time wo yire wo nan ne wonsa gina abum otan tan ne nieduru de wotan wo ne na wayɛ oboni bi na wahu na kira wache no wode beche no fache no de fache no ma saa yaw no mfiri wakomam na sebe o pressure bi ankosoro ama wankonya akoma yare bi wankonya seizure bi ama wanwu amfiri wiase yifiri wumu fache ne de na nso ma awura mfi de ode ye wo no sa o ma awura fi na wone ne yete se dada no a na wonim se wotan wo no a okwasan babio na ne ye wo ba de agina yie wanhwe ya wo betan waku awiai adehia ne adofo join in live over YouTube ni Facebook ne so a ye wo KKN ewa ahoma ne so wo Germany Den Haag en wo sana na ya Krobea Asante awiai ma menchiachia no abedwafo nyina nyankopon hira mo nso ene mo adwuma pa ne adwumaden a mo bo ye da mo ase wo ho Alex Chei mahu se onso wo Minnesota ena wiami amede hye Alex Chei wa join ni show no from the United States of America. Osi akraya Krobea Asante ne unuanom a ye wo Minnesota yenso ya bade mu ha ene ye Thanksgiving Day ewa America ha enti me the Thanksgiving Day munchia ma onomo ewo US nyina ene wiei onomo tie wo mate ne amunsu munyimani akoya fofida munyimani enso wo ho ene Yusuf Islam Achibonka and was a yes. Nanaya Krobea Asante, you are indeed very wise. And now we are yesre Allah ninshira, yesre Allah na hobambo, yesre Allah ni nkwa husain eni ni nimdie se ntonko so anso nyamokese. And now we are yamamo piafo eni modwumapa. Yeda se Merinti Osa and was a hello Nana, hello Merinti. What to say? Sophia and was ya Krobea Asante and then we are London for yenso ya waha ye chiachiao
na nyankopɔn nhyira wo paa wate ɛna wiei asuo nwunu ɛna ogoro mensa enso monitor yɛn ɔse akora Krobea na yɛ yawada wodi eduru yawada yɛ wawoda yɛ ma happy blessed birthday medase medehye ma winti no ɔse akora me nso mi wɔ UK wo ɛna wie me nso me monitor wo ɛna yɛ Thanksgiving Day ɛwɔ USC yadehye a mo wɔ US nyinaa no yɛsrɛ ɔsoro nhyira de mamo mia me nua ba heti ɔbaaya ɛna wie nhyira no ebi nkan mia nkasa me nua bɛma Ebenezer Akadum Junior onso wɔ United States mu ɛna wie nhyira no bi nkan afei Alex Chei onso nhyira no ebi nkan na enya okese wode wadwe nkyira ba afei ka kyerɛ body asafo body na nasro de ɔbɛwɔ ɔno nso wɔ US hwaa bi ɛna wie ka kyerɛ ne sɛ nhyira no ebi nso enka no afei owura George Otin Major George onso wɔ US hwaa bi ɛna wie wo nso nhyira no ebi nka Uncle Mo the Mo man Uncle Mo ɛna wie a very good afternoon to you onso wɔ US nhyira no ebi nka US fo nyinaa no awie yɛ kyiakyia mo arofo yɛ wɔ nkɔmɔbɔ nkɔmɔ edikan ɛyɛ ababaawa bi a ɔwɔ manim ha na nra nkɔmɔ na yɛdi yɛ no sɛbe abrante a wɔde ɔba firi atwoma mponua empɔtɛmo hɔ de na bakuma se na wɔba bɛyɛ na yakayaka de wɔne abaaya na wɔnan abaaya ne papa sɛ ɔde nsa kɛkɛ kora fa bɛhu abusuafoɔ na yɛ ne ho ade kakra bi ɛbɛgye ogina ne nsa no mu anim ɛka kyerɛ no sɛ mpɔnkye mienu ɛntena dan krom ɔne ɔbaa ne nso awo nan awade na ama so sese yɛ a me ne wo kasa yi obi atene baabi weitene baabi awura no sɛ baako awie school sɛbe wɔkɔ secondary enti ɔpanyini boa wɔno aba bɛhyɛ bɔ na nkanya radio so asɛm nanso ɛbrɛ na so ɔfrɛ no a ɔse memma menni sika biara na baabi a mopɛ biara momfa me nkɔ moka saa asɛm no atiefoɔ good ɛnora ne yɛdii saa nkɔmmɔ yi na owura no ka saa na ɛnora asɛm no ba afidie ne so no na nka deɛ toa soɔ ɛyɛ tutuo no nka yɛkɔ tutuo no etuo no deɛ nya to a baabi a wohyɛ biara no asɛm kɛseɛ no atwe ama ho tinki yɛkɔ tutuo no ɛna ɔde dwa to ntɛntɛm ɛkɔsii ne nua bi so ɛnɛ n'ani ho hantwo ne nua no ɛna sɛbi wɔkɔ nhyira a wɔnhyira no yɛ a wadi n'anim a sɛsɛ yɛ a yɛkasa yi krakye na bafia ha na nka ɔbɛte ne ti na yɛ nka ɔbɛte ka you go feel the heat kegya ne bɛhyew you go feel the heat asɛm a ɛtɔ so mmienu ɛyɛ nsɛmfo ne nkwase asɛm bi a abaaya bi kɔdi awura bia fidie no bɛrima deɛ monkata n'anim wei na akɔdi ne nsɛmfo moma ɔbaa n'anim mmra ɔna adi ne nsɛmfo nneɛma bi wɔ hɔ nom a sɛbe ka nokorɛ na fa to nipa n'ani ase na nipa ne hunu sɛ sɛbe deɛ meyɛɛyɛ na ɛyɛ anasɛ nyɛ ɛnɛmmere ma ayɛ aba no ebinom pɛ saa deɛ ne yɛ sɛbe ɛyɛ nsɛmfo na ɛnɛ yɛ yawo adanti ɛba yawo ada sɛ yɛ agyata ne nsɔre na ne ti na yɛ kɛkɔ yɛ wuku ada bi a na afi ada bi a nkɛ na wobɛti bi ahua paa wate ka wobɛti bi ahua to de bi na sɛ yɛanka no kora mfa nkyerɛ nipa a nipa bɛdi nsɛmfo ne nkwase asɛm wɔ ani ɛwɔ kuro yi mu a ɛnyɛ enti ɛba saa hwɛ nipa n'anim fa no kora ne to n'ani ase wɔkɔ a wɔnkɔyɛ saa deɛ ne bio deɛ obi ayɛ a ɛnyɛ no ka n'anim professionally da bi a wɔnam me ka kyerɛ mo sɛ mafo apragea na mapake mabobo yɛyɛ si baabi o ɛna makɔfo apragea ɛfiri aboabo ɛba bɛsi wɔ tek ha na metena me apragea ni mu no adwendwen bi abɛwura me tirim adwen wei deɛ nti medwen koraa sɛ mayera mia mete pragea ni mu mayera wɔ mia me nipadua ni mu sɛ na mekɔtodwe apia bɛtɛ pragea ne nkwankyɛn ne nkyɛn pragea foforɔ ɔba
eka denka kwandi bumi kotodwe ni free ho no otiam hey aboa kana hyem femani ba me ho so prekope na ye se me na da abonten entu ni made se si a me fo prage bia na aboa kana hyem na ringi wo madwemu ringi wo madwemu pe me na no me ye no tese de sojafo ko attention wo prage ni mu sa na te o ka no credit to nipa na ni ase a eboa nipa no abaya wo ho tese pacho na me adome ho ye good body na so din de say pacho from Monica Sapon etiefo abaya we na ko download dating app no on na ko download dating app enu okohia cratch bi ewo app de so enu o se ye free bibi on the match enti on the match ne so no enu o mko match ye enu o mko twempna wa kan wasem cratch di nie pacho ono Asem Beba na ade ba ka na cratch na antibi na memusa no pacho asema am oba de we de ku sese ne mamu anye wadwuma wate me pese ge na ye ni prosecute pacho me kakakre pacho aka kakra bi me ba hanum say last week Friday no nam de beto o tek enim say akra ne na bedwafo enim say me na be ma bi fafuro na me de tu na ni mojitum enam say issue kakra mtimi komo obi foforo e ma nipa ni hu say nya ne dia but okoso hwe me a ye say no be hwe me hwe me wie obekwa koye dien ni nti ye wie o hwe me a ma me wo ye no bosomi no koye dien ni na say nya ne dia e ma me be frɛ kobi de tu nanim say yo nyinsen no ahya say me ka cho say meyi but ma nya yin nti say no ma wo ama ono nso no onji ndi nti ekoye say mentene nka biem na me de beda o take for say ye hwehwe kobi ma patran ti kobi nie patran kobi nie patran kobi nie ya no me patran ba busa on presen yensa sana unim ba bia na kobi tie me patran okọ ho na no ni ho ntine ma wo ba ha me patran me friend no ama o ka chem say esi ono a wonti hobiem onti hobio patran enti say dien na cratch we wo hia free ni ho kana mintie me patran se si a de me hia ne say enfumso ne de maye me dwa ato amoso mo mpa na che o mame na se si no akra no o mehwe no mame mesre no de me ye bia me say mistake na maye na manka mu nukura nso anche ne say netie nti ma me yes anti mesre na unja ncheme okay afi sa kire mi we mutia makrache ne ntibi ede ne ba ye ntia nyinsane a obi adi wanim mamode akoto krache yanim ama krache yaje se wo behwe wo san de nyinsane ne koma nipa afro ma nipa ne hwe ye kire yanza na nipa ne koye die na hu se nya ne dia wo san de bai e ba cho ni atani say me de to nani me atiefo we dia ye adwen refreshment na me ye mo kakra aha ono ma me ko me ma me ko ho e de ko to nani mo gitum ba ye free ho na ye ba no na ye me ma me nua me ma me ankasa 2 point me ma me nua na edi ye ni ma ye ko ho na ye ba no no ma me nua no ne kokko na wo soro pa ndi me so no kra cha me ma me owo me enti ni ye ba ni nyina no se boy ni de obekwa akọ biko watimi na obi ba anya me ni kwan se o ma na duro na kwa bi nso me ni shi aye nche mintimi hwese bibise be de ebesi ena ma me ka sa asem ne de kire kwa bibi ko ni ma sa frifie sa da na esi ye no ne ma frifie a omokro mu hu bebi a me wo pa chode ko ye no entidi entina nyinsan ne ko ba bi ansa na afei na wo ka ko bi din ana me ka se na me mpese ye be che kwa bi no because na wo se me man e free ma kwam se me hu kwa bi ne nche ye na me so ma ye mbechi ni ntum wo ye den na hu se afei de nyinsan no enye ne dia eno na mpese me hunu se na afei na ye ne dia me ba che wo nyinsan ne de me na me ya we se ye kwa bi ne dia ba ye nam se issue na na esisi ni ntino na ma me de koma bla no oba de achiame are you doing the following udi achiri abaya we me say ene ye yawada me mpese me bubefu ne but one hwe yi na se jata ne sore a wo beti bi ahua wo afidie we so de wo kan me madwene no storage na da madwene mu no eso
Yini mukura de he ne so gigabyte ne terabyte ne hwa byte no de ne so me adwene na eda mitirimu no efo se ne ohun manim kitikiti we am de TV ne so no madwene na eda mitirimu no ya adwene kese enti so ka asem kire me ne di mfie wo hakora no a se me nu chia na me hwe wanim the moment I mestel me hwe wani eye to eye na me refresh adwene no me nu chia ye nkomo a me nu di ye nyina me se busa asase me bio me se edie nti na nyinsen wo de koma wo bi na wanfa makobi na wakwa saba afei na wo beka se nipa ne koye die ne nya ne ba na ye kobidia kanokre no pa chosese suma me bia mantini abobo me se adentina nyinsen no ye de akoto bi nanim wagye atum se wo behwewo wa take responsibility se nyinsen ne ye ne dia na afei dia wo koya wakwa di nyinsen na kwa akoma obi foforo obi foforo mom na ahwe nyinsen na mawawo yaye operation ayi akwala na wie ne nipa na koye DNA ehunu se na nye ne ba na afi na wo san ba se yekobidia die ntia eba cho ne ba mitim nyina ne se asha se na nkasa no de koya ye ne se parents ne ka so mba adana me ba ye ho ma nka ho no parents ne ka so mba chikwa bi mo frame ma me keto ane ya obeka a wo de ka de da no ka ye no men ka de ni akora nim de ama you know afi no ka no kure no wo sa da ne ya nkyere ya adwen entiki ni ya mie onimpa se ye kwa bi but eno no wo ka ne no endidi wo ka ne ha kire ye ne de na nya na ye no kure eno na mpese wo se siso ne de ya wo kan se bio wo san de to aso de make en oba de wati ase de obeka ne ha da no na ntisa na patro do ni de sebe no onim se ho no unse me unse obi anyem a ohwe ba bi a ebe ya yi no de afa no onim se yakwa bi enso on se enene ada no kan ha se kan no ndo opeti kan de da no kan no eno na mpese me kan se genti me kan se me ni obi kunu net na ye na minim se yakwa bi dia na me de koma obi kunu sa na sa da na me kan ye atie for monsan me yenkoye chi na montie danon komono kakra nti me kwantinanta na me fa buku ni me share scan na me twa any date na chese ensi ko bi ne de ne so ekosi obi kunu ne de ne so ana ma antenanta okoya wo check scan date no date ni nsi ko bi ne de so esan kokosi obi kunu so nti mama keto adi me ho ya ka kire me se wadi watimi adi manim amama kwa akwohwehwe be ma oni ba oni yire na be ma na je atum se wone me na na enyem ama na bɔ na busu amane na afei dia me se mesisi we na se we na obi kunu na me pese me de ma no a ne nsane ni nan nie ti mama so adwe ba me tim ne se me ho da me nyem ye ndru ba bia na me yiye nti na me nim awo no enhyehyɛ ye da ho ti me ya se a obi nyinsan de ye mfa ma obi ba se ye obi kunu ne de wo sa me de na ade ma no na de oni ba nire no me ka kire me pass mi na me ka kire no nti mama me keto aye se ene sa de men kan kire boy ne se nyinsan no mayi agu ka kire kobi no a ne se ne ma ne papa na tobo o ma wadwene se ka kire kobi no se nyinsan na amode beto nanim no aye dey mayi ato agu se be ya eho na chi be kata boy ne hu se ne ba bi wo me ho a kire be kata me wo na me ani me wo ya ne so ye me operation wa ntumi anwo me amantumi anwo nti na adwe kosi se anam so ye srem ni nti na o se senka anya me operation anka me force se me chim kura anka mewu me mba biem na ba ma ne cancer ti efro operation honom no wanka bibia me efro hospital ba wa boka wa ye bibia wie yi me ba fie wa start ma onyim nyina ono ana na hwe onyim na ono ana hwe me akwa no bibia from beginning na ahase nyina nkosi ending ni nyina obi kunu na enzi ye mo operation ya me ba fie no ana ye nya 3 weeks na ba mu say because we din kan kasese ye ono a mewo bokọ nya ono nti na adwen ye ne ntama ne koye DNA obi kunu ne koye DNA ono nyina na ko DNA fo ni mienu nyina na ko DNA fo eno omo ye dey eno omo share ye da a date ni beba
yan call mo office won kwaje resource no on be send afa your phone so ti ya send ne de ma no ne send me de ma me no e ba no afre wo mo no abisa code na wo di be bie DNA resource ni mu no na me frɛ me de number for krampo frɛ say omo mfa ma mo se de bi gese number na me de ma wo mo office wo ne no a no betimi ya use dia na me see you ntime na me chepu ne me hu so me hwehwɛ ya na me de sa number ne from no me de koyan se ba ya na nye obi kunu ne dia hey obi kunu vindicated baba akoma me Asem Beba Dabi me Asem Beba Dabi baba akoma me bio Asem Beba Dabi enti obi kunu koye DNA na DNA ne ba ye no na nyinsa ne nye obi kunu dia na nye ono dia ye nyinsa nso waka kire ko bi nso se wayi agu enti won delete wo hu bibi akra mfiri ho awura kasa ye ho akasa mpacho ya me kasa ye wa kasa afi wakai de da no kan ye mpacho ai okay afi kan okre ne to aso de oba de no oba de kasa da no ntro na betwa me ne metiefo no afi na kan okre ne to aso eye den na afi de nyinsa ne ye kobidia he say de calculation a wo ye na ensi kobidia so ekosi obi kunu de so na okachire ekobi se wayi nyinsa na gu na eduedue ma bepie ne ya bepie manim hey afi de eye den na nyinsa ne ye kobidia he say na wo from the onset na no sa brofia me kan me kokodru fie papa soja che metna hosrebe o say that day dam say adai o say wakoka vindicated yen kan sa ono na ebe kire me brofo ne kan o e na say firi okọ ba ni awo no brofo we ba ni awo yen sociology for me kan wo sociology jano a o brofo we ba o ma me kra ni awo no ni awo no wa mama kodru fie ma me bakra sansrem ya gu so wo hunti wati ase enti wo no ahyase no awura Monica na wonim se nyinsen no eye kobidia na emom intentionally o sheda e na ade ko she wo bi kunu meboa mo attention mra hanza meboa mpacho awura na wutwa me ntora wo be majata na sori wa hwe ya me hwie nsuo hie gu so me wia na me di aso tade hye brog fridge mu aye brog pa na me di gu so no aye form no atena ho wa hwe ya wia isa na me de be ye wo afidie so me say okay to bo satam na wo ne kobihia na kobi no ye adwuma ben pacho na me ni madwuma no ye na wo ni madwuma na wo hunu se no ye adwuma na no wo nya adwuma pacho na me hunu se onye adwuma na wo hunu se onye adwuma obi a onye adwuma nso de bi ne nsam first day kura on ni ko hia o ma wo sei o ma kes ka sei 5 million 500 Ghana cedi pacho de mamente so 300 Ghana cedi so I'm serious be serious 300 Ghana cedi pacho de 200 pacho de 100 pacho de o ma wo sei first day 70 into wo hunu se enye obi kunu de on ne han dan ma o meboa pacho ai se woni ska na ofre na obre obi meboa pacho ai enti wo hunu se nyinsa ni ye kobidia ba ma pa nchen first day wa ma me 70 kire se bi ni wo ho nhye da nye de obi kunu nya ska ko han dan de ama me de a ma me mfa nko hye obi kunu na ne on hwem yie nya sa adwen no na adwen ye pacho me ho na mandwen sa wa adwen sa ye den na wa fa nyinsa na ma ko bia hyase na ade koma obi kunu ni wa ono na mudi nkan ade koto na nim pacho na mse maame ne ka so obechi no na nti na maame so me yesa o be bo me madwen me kain we ewiase wo ho hwe nemre nkwada aba sebe enioma nkitinkitinkitinkitinkiti se ya na mamu nyanya asem no se ya na mamu nyanya asem no abaya wo sebe Africa ha yete aware mienu ase enti se wo wai wadwen se woni obi kunu ebetwempna so obetumi aware waka ne yere ho a obeware wo se wo wate ase na so ne natena wakọ ha dan de amawo na wakọ mu obi foforo akọ nyem wa adenti da ade kwa akọ chi obi kunu mi wa wo wonim se ade no enye papa de dia ba wo de kwa akọ hye no
ada na mo yesa e ma ya ba adan yenya mo den sesi ano yenya mo den adan nkwada nkete amaba wiase munyu so ngu faako na hura bani da bia wojo so hapio wakwajo so hapio wojo so sa ujiri sa die na besie sese yenya mo dai maya binumu aba yenya mo dai nti wonim se kobi ne ho nya de obi kru de ne ho de tinyankopon ne ka obi kura koma ma na dwene ma ne koye die ne se nko ye die na sanka do obi moja na akoma no Asem Beba Dabi mo ma amanfo hwe amanfo masa adai yenya mo dai sese wo wiase monkata kobi nanim kobi atesai kasagu bibi demo yi ano ani ana da bi mame yes or no o ka kira aba ya ibra wonyem senyinsen no onyin koyimu sika nkotoduro e ma na duro no kra ma eno ne bo ni hu se wanwe ya ye bechew o ma no aduro se wonko no munyinsen ni ngu me pa chan o yes ade no obota ye ntie ma wo yes ane sen se wanyem obi ba na wo koto aduro e di ama ne se fa kohye na koyigu di enti na ma wo yesa pacho me tuma share the whole story ase aha wo de kire me ho ne nko apɛ me wia adaba mo ahye whole story ase so ka se me ma na aduro a na e fa ba bi no wan kan ye because it was a mutual agreement yeah agree mumi no mote ase say because initially no say when you ready to be a mother so yemi no ye gitu me say ye be yesa de no nti enye me nko a mepe hwan na koto aduro no me akasa na mkoto ye e na ade ma no okay eno hia me na me ma no abaye yasemo a okay eni afi na wonso aba oba iwo hu akwada no mehu no uhu akwada no ho ye wo sei enye me hwe enye wo hwe o hwe wonim na wo hwe akwada de nim enye wo hwe enye wo hwe kokko ne de oye kokko ba doesn't mean so be kokko a na eyobi okay awura yasemo a wo ken wo yi wo ano sei mami sha sisi Michelle Monica said o kan e wo app no so ma ya sha si didi nkomo ai nti one faithful Thursday na Monica ka kire me say one ne friends e ko party e wo bu akwa side ho baby and I'm ka say okay and o koy of frame around by 3-4 months we ko party and I'm say no problem so it was around by 10 and you and of frame say omo we party na the friends no mo koy no aso mo pese omo di omo party na se chie den e ko omo fie obi e ko ne ball aha nti wona de ka na do omo koy no ase ba akode ya nti no e ma why stranded wo hu de onye sometimes na no abrepo junction na me ne friend the time na me national service nti na me ne friend na ewo edem edan ba akum ena o friend me na so ena saade afa ka ne fabra abrepo junction ne ehwe se bi ebenya ka edo be ko baby a woteni meanwhile before that nti ne edi kan decide say that Thursday Saturday di animu na nke yebehu ye for the first time nti obeduru abrepo junction no ye na nke ye say bia ebenya ebia kate aka it was around 10:30 p.m. going 11 no tini enya bi ne call bantema see ye kope ebia menya boot na be order boot no right now na ya available na so mo men around ne bi so ibu na ye nyaka na m decide say me chen de unti me dey emeda because me ne me friend na ye dey eda ho na sa de a minim guest house be around that no like a ball of cost cost in what form meet makwa no why they was spending 90 no ena osi okay ena sada obi kan catch your friend send be in case your mother every bisa o friend be ka say bi o na me ka say no problem ena ekoye ena ekoji room no sina nyumre na de be koso koso na said now think ka wo koje ama no set me no there is no way I obepin so no kwa be da because onim area mu onim obibia wo o kan ye no ka so no nko ana oh ya ni kan ni ho nkomo de intimidate am decide say na sare na see nyina be da den because e wo nko a okay so ati and what ase and na de be see here dey e see here so it was Thursday so the following week no na am saying ke be share Saturday because say no ye di kan inti Saturday na ye dey ye ho so Tuesday Wednesday no ka chem say that week no expecting menses
oh and I'm say oh sir ne ma de ne yentwen e bia week ni kwa wiye de na aba we no the following week no Wednesday and all catch her say week ni more expecting the menses and I'm say my de twen say week ni end nti yentwen ma ne de end ti end no na say bibia ama and see you and you say ne say yentwen the following week ni de en so the following week ni be so no that was e be so on the Friday I did nkomo na still na man am na Saturday den bra na just yen testing whether positive or negative the testing you na say positive and am you say no question say or you sure say ni say media e ho no initially kan bo yafu na am so enya bufu like mami hu because how will you know say week we me expect me menses ama automatically wonyam intina ho na say me doubt ne makakra and still na yes I have sex for the second time I don't know about him waba fie ho de no aba me fie baby anam te no mo have a second time that no so ka kire yes omo ye ba ko pe okọ ni fie ne de one na anye hwe to aso so that was then intino oye no say oye recording kire me unfortunately say my phone on say am case problem unti asay eno oye recording say menye wa na menye de me pay dru because ne can decide say any option bia because you better terminate meanwhile you are not ready to be a mother same as mine and you decide say you better dru na me to dru na me share and I oje and my auntie won't be for be a week na me nte wonka nti after be about 2 weeks na mo fie that was next Saturday ti mo na muso bi bo me punu me baby na ye wo na wo mother na wo father na wo nua ketwa na mo ba ho na father ba na ne bu ofu na o say all right bi aso bitima police for action because mama wo dru say dey jigu na am jitu mi say ja no kre ma anye ni me ma e decide see be yi e ho kwa man ka say e decide me jitu mi say mama na dru na papa ne say oba ne say adan kam ye ni gidigidi a call the police for be dey be chill but oba me jitu mi say ampa me ne ba no bibi wo ye ntem no ka say ne say ade a me mo ma me ne papa amane ni emra fie and I'm a papa number, and you exchange numbers. And I'm friend papa and born money. And I'm the papa number, mam, papa and papa for papa. No moody in common or move or share that the baby fee. Now my papa near around into decided send a side of mammy penny. It be dear any more near a day. You coffee or near quacky BBR. Until first day, Mokoy, first day me throw me now, second day me throw me now. After the floor come throw me now. And I'm throw papa, say. Oh, Monica me friend me nyanu na o papa se wono ko nim se ge o mobile na wa free fee nto nim se bi age no kra ba me ho na me se da bi o ma me ho papa na o ba wo ho no papa na o ba me ono na e ka se ichi o nim se ge na ba mo because o hu ni fee na me se wo ma me ho nti one time na can say eno kra me frɛ na me nyaawo ti me nyaawo no na me ka jo se o ma me panyin na obedi mani ma me aiden aba no ono ko Kate Dubai ho nti no senko opeso wedding ohun se na be ya o man direction ne ye ba yemre na o se o ma me say want to see bebe fie ho no unsi ho hwan na ka sa kire Monica o se ne ma me say want to say ye bebe fie ho no there is no way ye be hu no na am say we na am ka che ma me na ma me say na we dey say nya ibia na am fro papa ka chen say no why dey waka na papa say na sa de no bibia kokowi nti onim de nti a me pese me hu na on pese me hu no na ne kodae nti week ni twam no sa week ni twam no the following week Sunday na yanke be ko mo fie ho nti mo ho Thursday it was Wednesday Thursday mo ba ko ana mo se new number frame because online e fra yinya edum ana new number frame na me fa na ye wo na me say na online why ne den a me fra wa me nya de me nya ana say de nti a ye ba fie ho no hwe na ma ha me ho anya de ama hwan na ka sa kire because why the way you go na say why you go say na nim so obeyi egu na die ntina okofa o parents no ye de e bai na ase hwe ma no wa yi egu na mbusa reason ti ayu ho no wa mam reason bia like na don one ntina say on head am tangible reason bia nti ade yesa na me dem forget ye nti me fe papa ka kire no na papa nyini na me say no wonyina so na me nye de me nye no conference call na me ye no conference call na de o ka kire me o ka the same thing nti e kate ye na no papa say Monica me na panyin boni because we nti obeyesi papa na odi na nimba ho no o na e kasa asem na kire because we nti obeyesi ya enka wa ha no ho ama na ani animu anye de ama
ɛna me bɔ me papa amane ɛna me papa so frɛ ne papa ɛna oni ne di nkomo me papa frɛ ne papa na oni ne di nkomo na ɔmo ka sɛ de again na yɛ no anyi ni nti onim sɛ obi esi anka ɔma mpanyimfo anya de amem ɛna me de me yɛ de me twa so na me kɔtena me baabi ɛna me papa frɛ nti ɔfrɛ wo no oni wodi nkomo ɛna aka kyɛn sɛ ampa asɛm na aka na ampa wayi egu ɔka saa kyerɛ wo papa ɔka kyerɛ me papa ɛma me papa ka sɛ ɛdi ntoro yigu no so reason ni a ɔde maa no deɛ ɛhɛda minim reason bi a ɔhɛda de maa no ɔno ne sɛ pɛ me papa no me papa sɛ wɔ sɛ obisa miska for antinenta me obisa miska for antinenta mi sɛ me nyɛ de minya ɛna me na me bisa papa sɛ wanyim 2 yɛtasi 2 weeks 2 weeks minim ebia 2 weeks yɛ continental de a mintimi nkyerɛ ɛna sɛ after nyinse no sɛ after nyinse na o parents ba ho no ma hu biem nti tam me na obisa msika for continental man fa ma so ati ase nti ɛhɔ na the be 2 days time na afrɛ me sɛ obi a wo sɛ wayi ade egu na me mfrɛ mu sɛ wo sɛ bia ho tesen ya nam so de na existing tia na ye wo ho no eni ho biem de a no need sɛ me de me frɛ because they say bibia ni ntem bi nti obi e kon separate ways ama ya awe say we delete number block you o ya awe o ka kyerɛ no me ka kyerɛ no ofrɛ wo phone so na wo ka sa kyerɛ no say nti wo delete ni number no wa block no nti o ya awe say me block no ɛna wo ka say sa ɛna me say ana me ka tell na me delete na block na obi akɔ no baby that was September middle of October me ka in September but a whole sense of new year around be October middle ho baby and me forget it nti since October one frame till August year me wo ha eno kra na me ni around me pi nti me ba me jam phone me ba na me hu 3 different miss calls and one SMS and WhatsApp message so nti me ba no first one di kan take na SMS no and number ni test me so oni more important nkomodi na o anopo be frame nti ase na me mpese me hu ade kro nipa kro na me frame nipa kro me frame na ye wo na as o enya asem bia nti nyambo kina be frame na me se wo dabi asem bai na as o enya asem bia nti me bia mo WhatsApp na me hu se o de Krobea UDP na mu se ase Krobea oda hoyi onu nti na wo frame na ase dabi na ye wadamfo na wo ko share ne ho no because this waka chem say wadamfo no wa since time a ye kan say bibia ko wie na akọ wadamfo no e na wa hye saa wadamfo no mum eba and I'm see you and I'm cutting so next morning and I'm from one fa and I frame me back and I di nkomo na say yin say na aka chem say wo yi egu no wo anya anyi enwu na wawo na I'm say story be na wo ka kire mi ade a osi wa yi egu ama o papa ya aka o papa ya we me papa ya we nti mpo se me mpo na mfa se bia wo twa me ntra me papa frɛ wo de at least o so ka kire ni se e bia o ka di agro na waka kire wa nka wo mi wa o papa e wo me papa number wo me papa number mu bia o maame no so e wo ho since aka kire me so nyima ma anyi ani no o papa mfrɛ me o papa mfrɛ me papa o maame ne mfrɛ me papa o maame ne mfrɛ me no apart from what our friend and I mean you know one woman being a friend no se ne ba no na afena ono na otu kwan afena waba and wa beti issue na mbusa say enti all this while if say so say ono nya ore mother enti wo ore mother no enti issue no wa anteda kopim say obai ya agasimi ya na oba beti say sa wanyema BBC and aso pem papa na me papa na me me mfa mawo say kof me hu di enti e wo say me de mawo o papa oh me papa number oponye dey on frame na papa mframe me na me ka kire wo say na wo na so wo wadam for the next day wo be kofie na me say na wo be kofie dia me sure say wo ma me na papa na wo mba me ho no wo ho na be ko because ho na me say o ye dey wote na wo duru ho dia say die tie bia abo wa mane a o mo be frame na o be frame papa o mu bia mframe up to na me na wo ka say me hu o mu bia the friend you ni buy this is the first time me hu no me hu ni da me ni bia ne papa ne ma me obi amframe ena agasi ni mo no frame ana minyi na obi an frame bi mto Tuesday ya menya new number of frame ya me fire ya na you take fui nti sana story na etie okay atie for enti
monso moatibi Kobi ononso side of the story ena ononso ede atohoi na chese krache mete dia uka ye a ekere se ahyase no a wono mode nyinsan ne ba beto wanim no de ugitu okay se ya again se eya obane akwada na wawo no no usum sei mi sombi mi nyintum adai efise ewum sa se obetim no da obada ba akope na wanyem eno ewo ho but for seminar wada Thursday anumre Wednesday Tuesday also expecting me omensis Saturday ama wo se wonyem like minimum say bia obetimi a kire me a week omensis ama otimi hu se wonyem because about Thursday and I'm wo question bi kwa na mpese me busa no me share no am busa and say how long no I single no or my more than 1 year say 1 and above year say or yes like oneti ubusa the question bay me busa and say how long no I single time I shall see didi e ho komo no am busa how long no I single last time odeti and also 1 year and above but on my brother kasai no or say on the partner ni jai 1 month and a week and obe hu me into hono crime wo issue oh second question like what's it on menyim okay tobo o first question no Monica why you okay enso nyuni gu so no o ho kanya o kakra okay Kobi busa question yina no first question busa no Monica mi share afoforo na ye di nkomo no nkomo di mi busa say how long no I single o ka chere me say years is saying now I single mkasa 1 year but enra when my brother kasa and obisa say e di saying when o last partner jai e di saying na o share ko bi ka chere say e di say 1 month 2 weeks wawie mpacho meet me obisa second question busa third busa second question o ka say wonyem na mejitu mu no was our friend say wonyem no e ho no me hia nchirem ka because say it's either say na nyin say no media ba we decide say we be mo obi ana say na enya media ena na we dey kwa akoma na dey ba be hye me because obi a wayi agudie for solid 11 months almost a year we be say be frame me abeka kire me say wa anyi angu na wawo me bisa say reason we ka kire me say ma block you nti na me say na ma block your friend na woni no wo ho no say na nka bit ma gene phone number afre me because ndie me block no o ka kire me say o friend ne say na obi a woni na nyin say wonya na yin so be he de o fi na ide nti one frame me bi be then na afi do timi nya 3 different numbers e de frame me a wo be ka kire me say wow na minim say wo dia na onim say ne dia by initially no the o pesu hu ne say no wadi nkin aka kire ne say wa block you into friend na menti but o ye de eye de na ne wunya adwen e di 3 different numbers e bi testing no e di bi friend no sa while na wu nim so wa block you no na nka wu ntumi mfa sa kwan na wo fa so no bra wo ye no nya sa akrache mpacho na ma decide say me fama enti afedi edi enti na apeso de ma no ena am se nipa na me de ma no no so ahu se nya ne dia no enti na me de na de hey ya o mami baku nani aje so mami o mami baku o papa degre hey Sule Muhammad eno wase petre gas nkwa o ana Krobea petre sa ebinie Sandra Mason eno wase he nana Krobea this is the reason why there be a misre Nyankopon hira ma na utim no Nyankopon hira mo ate asem wedi ebe bia no ebehu ba bia ebesi Taran ose asiama ose good morning nana Krobea uni utim
me domo papa me pese me ka kire bo se me domo I love your show me wo Amsterdam obro no ni di me ntumi mo ntime ha ho nti Amsterdam na ye Isaac Asare and was ya Krobea me nso me whatever come to 25 and na me nso me hwemo na dia me a me ho adwiri me okay Monique asem ya Krobea ba wa ba bekai wabusa question dia tato wa rest the case dia na won so wo ekafa de odo ka ye ho wugini nyina tum say ya nokre ana ebi ya nokre ebi nya nokre ne nkyiremu ben na won so wo fa ho kana mintie pa cho me gini nyina tum na minim se mfom so ne na maye minim se ya ne dia ntse ono so na adwen ne ntanta dia ne na so ne besa akire ba sa na chese dia ne mienu ni aye wa akwala ba akwa ehu pa cho ai wo besa akura yi sampro wo besa no wo besa akura ne sampro alele na ewo ni mu no wo be ma na sa wo be ma alele na sa so wo mo cheki yiwudi ne na me hwe so wo mo cheki alele de ka ho monje jataba ko yedi ne bana o kan alele na oba de mpesa o be kan alele no onu de on de hia na ne se obesu ohu se eye ne ba ana enya ne ba dabi me so be kan ne sa me kan akoyi alele sini nyina pie ni nyina pie mu ani ehunu se ne ade no eno so aha doctor transe it's called to dabi eto da bi enchiremu nso hia die ntia ma ye dwane ma satam sociology tam no enie yan die edwen ho an da bi aye equal to no dabi eto da bi a aha enti atie for legal paternity test ya be ma na odinyi nsan ni di nka akoma ano no obi kunu ekokoye ye do enie nyinsan no no onim se eye kobidia ahyase no ne maame ne papa ono ni nua kuma omukoko bifie ma papa de kura bufui enkrachi na nke edi neche ahyase no na nke edi neche because you buy medicine go give somebody daughter say collect this medicine fakoshe to remove the pregnancy is tantamount to che ye chew tinka ni edi neche nanso obre ne ho ase kasa yie kire papa na onze nra na me ka kasa ho asem kire mo o kasa yie kire ge ne papa no nti ge ne papa nse me nchew na emum ye wasede mo abusuafo mra na omo koi ebi ni ne ho enti ane ate saade a me mfa mawo obi kuru de ebi wa ye amanfo kuru nom mo bro amanfo kuru nom is say guess na aba no wo mo pe amanfo kuru no mo unim obeka kire oso ye responsible or you responsible uyo obi kunu kura na wawo mienu miensen ko 4 guess ni feel so oda wo feel you yeah okay oh omuhu ring kura se show ana bibi ayi wo ge ba go ka kire obi kuru se ohu ring na shem no kura na wa done more wo pe wo de bibi a show enti we wo de kokoshe obi kuru no ohu se ho de no because what I say what be first day or the quarter guess as or man 70 that time crying say crash now on your national service impo na national service ka yes say boy it is impo answer na aba that was last year and ni atum kakra ni atum ni atum oh international service ntumi hwe nyinsan obi kunu de obetumi ahwe ene ode ko ni obi kunu nso e ka kire ne se he me yesreba se me na menyim wa wo be wa sumdue mboko obra yenye operation afa du tama ga yi kwa akwo a doctor ya get into me ngo na se si ekotwa no ene ekotwa o se me kan e ho na adwombone chance ye ba obi kunu trim 3 weeks ene wo se be se ne enkoye you know enti oma koye enti sa wo hwe DNA ye ekuta me ya 2024 the 7th month the day is 17th eno omo koye ekokoye ye akura no ne kra din ene atwire to ho because oni din
ɛna alleged father obi kunu ɔno nso ne din ɛna ɛhyɛ ha yi ti sɛ wohwɛ results no a wɔma yɛ DNA isolation was carried out separately for all samples. Genetic characteristics were determined by filter in parallel. We are dear word, dear one say P-O post. Say also cry when in your nom HEPA plus. Choose HEPA plus. Positive, okay. Positive and negative controls were performed, which gave the expected and correct results. Very good. Results DNA system any system no dia tie for ya hyehya any ya check obi kunu nso de eno nso ya hyehya ena wa hayi this all check ya baabi a point ya obi kunu betumi anya 11 12 no akura ni nya saa obenya 6 9 no alele ne mfa we nso tumi nya 6 11 obi kunu baabi AM they say morning not just a time or they rain morning or evening I don't so ho otumi nya SY na Krobea konya SS hey na just hey we there emfo obi kunu ho kra obi kunu tumi nya baabi 29 31 D2 ho baabi no na kra na nya 30 is emfa enti conclusion is equal to ne hia obo ade no obi kunu is excluded from being the biological father of a crea. The exclusion is based on the fact that he does not show the genetics markers which have to be present for the biological father of the child. A crea at multiple DNA systems. Therefore, it is practically proven that Obikunu is not the biological father of a crea. DNA na omokoye ye no enumu asem enamaka e de akire mo no. Kabi ubeye DNA say ya idea e question na mebusa wo obey DNA approve so ho very necessary very good when you obi ni monyamfo kama say when you obi ni monyamfo kama hey dabi ebeye ye o dabi ebeye ye ene na me ya me national service ya akina bi ebeye ye e de ama me call sahwi na m call sahwi no me ko ye de me ko to guest house bi a na me ko akoye trial e wo news kam me ko no Ebeneza kadum se ben ya wo US say one na mam keska because I'm not minta ka kire say hwidie o ma me nko usuru na mso usuru die o se yesi etwetwe 3 dam se oboa me na makwa akoye adwuma wo se hwi emfie nsia na mte ye yo ebi wo ha anadwo 12 na me namu a obetumi akobo ma ne nko kakra anadwo na me namu wo ko nyina tie me ka dabi ebeye ye ho asam na de akire wo na me nam edokra no hwiansi muntie o okay na baabi a na me da no keska me de call ye no me yi sope na adwuma yi a me koye ho trial ya amfame a na me ye dai makasa hwi tie ne ete sa de a maami bi ye friend Shalom woni Liberty FM no na ye opposite pepepe e was serious asem na make yo me kwa maame ne ho a
me kakra na aka ya kwansi egu me keska ne so no na magigare se hwe osonso ensuo ho odin the nature of se hwe oso township no eguha na kuro na ankasa gu beposo enti wo mbre nsuo ho hotel guest house wo nsuo no eye nsuo bi later wa kire ya me ko gi hiri wo se hwe na me hu sa nsuo no sa na ntwe nyina no mu Asem Beba Dabi se hwe abrabo da susumini te ase ho baabi e ho na no omokosa sa nsuo ase ho wo kwa anwam e kwa ne so no ho na sa nsuo nda omo bo nsuo nyina ho se ho na kwa ne de gallons e kosi sa nsuo be supply na me ba matigare na no na metwabi agumanum na baafo ho nsuo na e wo ho no ma bobia guso anantwie nsuo enye nsuo ye nsu tirimpo eye tade enti meni anantwie anom nsuo dabi ebeye ye o dabi ebeye ye enti so ye ga na sa tam uhu se sabe ade ade nye unum nantwie nsuo owi gare enti enkoye mfama wa is a lie dabi ebeye ye ebekoye Heba blood doctor akwa be bro nana she wasafo ye wo kromo ye nyame so yawfo eya me ni ya obi aho agro udi ya aho agro a wanya asem enda no pai me sore ye no nkemu ya ye den me ti pains me nka no afidie de so but me de kire e wo ha okay serious me twimi mu na wo me busa jata enu akra me start complain enra timiti hodi wa konwam na mfifire bi timi na nze kai I don't have helper price in here nam call me down table ne so lucky na no ma me helper plus to pa ye no and na menya pavi ne plus mo nsuo me keka bom calculation no me settle no kama e wo dispose cap mu na ne me boy nam kotena hodi se me hwense nkyere ne ebeye na me te ho sa tam no na me yese ya me twimi mu sei na ka wome enti na me ntumi mu sei yo doctor biye kakra na ma sheda sore na ma yese ma ntehwe ma pagya mensa me hram siso ma ntehwe na nze adi yes that is the miracle of Hepa Plus Pavi and Plasmos and now we are two ngidi yo akrameda ase na Hepa Plus Pavi Plasmos no mesre se unumu bida ene ya ode enkotododo bia okwa wo se wo pe 111 oje Hepa Plus 1 Pavi 1 Plasmos 1 ode unigidie wom o pese osohwe se de ye kan wo radio so Asem Beba Dabi program yi so no no kre anase ye bosirim kasem okay ukọ na ukọje a ode hyase se ononom obehu se ede ahoden foforo bi abowra woni paduanim ebia wutie me o hawo nyina ne sa ya ne wani su ebribriw obi wo honom a ne ho ne basabasa obi wo ho anakoma na ho hyehye no obi hawo nyina ne se ne to ase na ya na atwetwe no sebi obi de infections ene ne hawo kese na eno no mepese metumi bo ase ka ho asem kakra chirichirim mesre se wo yo ba wutie me na bribia no sebi panie wo because infections bi nsuo bi gugu en kamponi bi ananse wani bia bro so menka ne saa ebie ema o mpene saa aha why treatment bi a yese wo ye enso emfa ama so ko wash na wo de pepa ho se be ya enka no be mask ne kakra e de ama mesrewo wo de wuti wo radio so fa herbal medicine ho bia wo nyini enne ya ho ada sure me ma wakwenya okay koto Hepa Plus Pavi ena Plasmos se open nsu a to nsu se open topaye nsu a o de to ne topaye se akwansidie bia ne ho se o me de mintumi nom topaye enti na nsu ho sure mintumi nom herbal nsu enti na topaye no nso ewo ho enti de wo pe no okwaje Hepa Plus Pavi ena Plasmos oba wutie me nonom na se yare no sabi infection no why na dwen se onko yes okwa an krokro de John no akaba bana hoden so why infection say tete wa wuti u take and Asem Beba Dabi program you monitor with social media so no
kope hepa plus pavi plasmos na se obeji asempa ye dinti ya fa tadwo to akiri powerful akra so many testimonies powerful woni ana sebe o se eyisa katoa sebe ekekame na ensu adansie dia na foforo di lady ba konse dog na single day bia ne ho asabe me pie se me kwa bonten so a me fa line yi pantilana na ehuna mane ye enso ne sabe we free wow ai otumi ekọ without sane man wow ma nipadua na nkasa nsiesie ne ho tia no pe na me ka se nipadua no capable of managing on one affairs wow nipadua no dia aka ne se odi obuo ni ani die ebema wo nipadua no ma immune system no well being nso aye strong anything hyper plus pavi plasmos aya na me chirem ka se enye because yare bi aye wunti ene ye ka se konom hyper plus enye se bia infections inti ne se konom hyper plus ana se ulcer wanya diabetes akoma yare bi mpompo bia bobo wani so ebriw enye o yare nti o se nipadua no bekoso anya hoodin ti ene ye kanfo hyper plus pavi plasmos ema obia ano pena me ka se hyper plus aduro no adanse e wo ho ene de ye nim se eyenti mi ankasa me professor kiremade busumi bia full pack de ko se me refia of obefro yeah hyper plus 10 pavi 10 plasmos 10 simple aduro no mesre se oye gana ni a nyame de akyeye yo wan hwe ya woni beba so se aduro we nyame de abedum o man gana no na aye late dia ma sure enne ya wade kwaji binom obi so yo be ma wo tie me presenter bi from a car nura o se doc na hyper plus pavi plasmos na watutu a wo nom ne sa the point is meminim de waduro ni mo sure men train me yare ansa na manom hyper plus pavi plasmos and I me cry once every week me de kwadu to akiri powerful not because say bia me mema sem nkoyi o akra meminim mpanyimfo a enei obi osofo obi ohonoma oye accountant obi a presenter yes in prostate enlarge this same person no sanka onya hyper plus intem ena ne mranti bremo how bia ne ho no ono nom ye ena nka once a while impo odi kwadu tutu akira kwadu no boa o vital organs na mensan fa fidie so enkyere se sebe akoma onipa bia obi prostate obema bia obi nti mema obi nkase menya prostate no you had it e kan ho dada ena abam mema obi nkase menya kidney there be kidney si e kan ho how na probably abam adenti na bra how ma ho no ompe hyper plus pavi plasmos enonom na yaduane a yedie na me ka wo another platform to say nkukwa ya we wo Ghana ha nyina no nana say ye 100 a wonim say de yen factories akese wo Ghana ha ene de yen ya de yen wo fie no yentumi produce mu 10 eti 90 na ya we no ye kra na nya plane so na de ba o esi poso at least 1 month ansan na bedu na sabio said ya preserve nipa na yatumi ye na yi no hey you dey chop something enti sasani oma we nipadua ni mu a pavi plasmos na amwa we kwa de ye wenam no I get a point na yenso ye de se ye wenam ye de atosode vegetables chemicals ye bo wo farms no enti hyper plus pavi plasmos no bi na emboa as a man entwen wo na me de migina so na herba for de nonom hyper plus pavi plasmos na kwadu so mfaso no fa bi to akiri at least once a week and kamemenya obema bia once a week onom hyper plus pavi plasmos a fa kodu miensa enum bi me de 5 na ya me wa kai me ye mani kwadu kire mi wi a me kodu di eboa pa and enye wakoma ne nko na boa obetumi afa o smartphone no we read the benefit of banana na there na breed do na ani so ne say o read ne say onim so di kwadu ne nko obenya sa baby many peduane prepare ne ho for all these benefits and this how be di kwadu ne say biane uhunu hwe hyper plus pavi plasmos bi wakoma o kidneys o prostate o liver enya so mfaso good enkonyini ema o how ema nipadua no me de me number we ema wa uti fama kai say hyper plus pavi plasmos yan tutu mo akra ne bone de atia ne tie ena topa ye nso ebi wo ho ni nso bi wo ho se ukọ drug store bi
na obi ka kyerɛ so hepa plus ho ayɛdia akora oboa yeah sɛ wo sika no di free hɔ akonti obebiri wani so koba bi foforo ebi ho koba bi foforo kwaji bi nom in fact ne boa no so 20 cedis miensa obenya hepa plus pavi plasmos wonye waso korema mpon a adanse eba stroke for diabetes ulcer typhoid infections ahodo ma ne mema nyina bribia no ma me no de adanse sende yeah any part e bodwuma yes o waso korema mpon no kura de wo ma ne 60 no o se sound 10 cedi se fa koye bibi kakra yes o cha o de fa koto yes kwadu ana atadwes etu akire eboa ni pedua ana kube Mimi kube ni die se kube no wom de media me formula no dia me fani agro kube no eboa typically woni a aya no mu complain me dwonso ntente me na me urine issue na se me droben da bi me ma droben me shell be me mu nche na no a me ye sa nkom hye we na ye ya wada yes e de ma wo mu adroben da yes omo memem ana wo manya prostate enlargement no adanse e ba chire no ya wada ne ye kan do no ma dro bi da ene ya wada e da papa e da kronkron kope hepa plus pavi plasmos o wa so krema mpon dia avid part baby a statue ni si no runabout sorry nanim ho runabout koje dodo a ope bia me personal line ni obetumi afre me 0542 77 85 72 0542 77 85 72 na 059 13 67 898 059 13 67 898 nana obi ewa amanone sure na ebia o sabi tete no obi wa amanone nsan bia begu ne ho na pone na poso ye ne ya diabetes hano obi die hypertension waye dress o ye bia obi kra de okoye labs ne yese onyare but onu adi adanse se ne ma nkoyi wa amanone o kana se ma kire hwan ye friend wo fie nso a ye dey fear problems Ghana problems na esa ama no ni nyina na nchen no obi ho ne mema asem so nkoyi na me kan ofia se bi obema bia so obema asem nkoyi a wasem e mobo na anu ya asem ama ne krachi bibi eko topa ye na ama no ne enam ka kire nse kwadu wo ho ya afa bi tu akiri me de ama ne no de beye ya ne se obi eye obema no owa awo mu ama no ne na se be ne mema asem nsan ko obeda ka ho hye obeye dei ne wonya da nkwa hepa plus pavi plasmos de owa ma no ne nye dei 0542 807 907 0542 807 907 na mesre se de ya bronya yi minim se wodi obedi afoforo bronya why not yes na obi mo nso bedi obronya na ade ba ko a beye fe ene se wonye ska koto hampa se wodi kochi obi ne wasane hampa na no edi hepa plus pavi plasmos ashim hampa bia no be complete without say what completing with hepa plus pavi plasmos o de yesa de we hwe obi abeka so wani abi because what reminding nipa na ukoche na de ne say na pomode ho hia obi ho nya sika nto hampa de obetumi ne say to hepa plus pavi plasmos o de fa koche wonso asabe sika sem no ewo fom a wontumi nto eduro ne nkoche no we di obetumi aye fa phone efro bi say Christmas onum hepa plus pavi plasmos ebeboa pa good ebeyi yen afri yare eni efin ne nkekan wa ebeti apomuden no ebeyi afri ho no okay mesre se upe bia no mo a me number si ubetumi afre me na bibia akoye di ama wo na me sorry nso se oyo bema enimguase ato a enimguase ne ye afri sure ye nam Asem Beba Dabi Yaw Asante so so bema bia o de onje herbal medicine ni ene koto hepa plus pavi ne plasmos say ene to paye say ene nsu
fa kodu to akiri ne hwade hwade obema bia de mekan yi onjindi opeso ohun se odi we so yahwe se ye mie osoro fence bi emano a obetumi akopɛ hepa plus pavi na plasmos ne bo anya den ye can authoritatively say memo bi mfa ma more than 20 cities ba yes yenya ne be Ghana yi nti yenya so ne be boaboa ye ho okwaji a to obu ase hwa ne okwadu a free 3 aircon o de mienu miensa enai me de enum na me yiso okay boa me pa very good fato to akiri aso bema na fa hwe se hepa plus pavini plasmos eboa na wonso a wo yo ba wo pese sabi o kodo no dane ne butu kakra o ka kodie mu do buma mpata ya te ase betumi aye niema ya tadweko fa tadwi bi to akiri good no pay na me kan police ni bi o say for the first time otumi akose arrest 3 to 4 times ansande achi hey now you police new officer to me arresting of fee inti monten so nko na debi police ni before sa de be chi no senye night duty na wo ye obonten ko ade a o man ye de ensagu yachi sure na so hia mo o man ye makoso ofie wo ye driver ni nso a wan kasa onim de so ye dada hepa plus pavi plasmos jibinom go to me am driving adwuma no the fear some pay me number see 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 na owa amanoni a enu ye betumi di bi abrewo okay 0542 807 907 0542 807 907 helper plus pavi and plasmos Monica Sadok medase medase adofo papa no wa be kire ye na onipa wakade ye de akire me no mienu de akaye wanam otuo sore na bo ho panyinam wo bo panyinam yi ma na mawto ko ba bi eto ne aduro bia ko je aduro yi bi nanom ye woni nsuo ye wode topa ye enu wei eye nkonya boroso kire se enya mageki aduro nanso anwanwade a eye woni panipadua mu no eboro adwen ene ntiase so enti de hia ne so obekọ akopɛ bie na wo de wato na wayusuo ebeboa wo ama bibia nso agina yie adofo ne ade hye aha ye 102.9 aha eye otek Asem Beba Dabi dwumadie no ena wasogusu a wutie ene na naje ebu amponsem owo ahomane so ena wo kire sakra ya Krobea Asante ena wiei ye kamo ho oba ade achiame ono nso emra Filipo ewo kwa abere kasem ena wo se akra Krobea show no modemu live na wiei mi ame papa father one Cantona ene me ba frempo manso acha files na Krobea ye mfamu ni agro ene kasemufo ye ni dimochi pa kwaku Adolf enso hwe ye ewo mazi ene wo se akra Krobea keep the fire burning ya poku ene wo so hu abaye see your life ni o ma bi wo wa ye tubofo a ya mo ntomobo ase wo ho wate Isaac Apia Kubi ene wo se awura aka nokre na ye nyina ye tie wo na ano na enenso ye tie wo de gba Augustina ene wo se awura yi de na apesa o kire ye no kasa ye na wa hwe ya ne ebetua wo studio ho Fendi Crank ene wo se obi kunu eze obi kunu anya ne ho atete Nana Prince ene wo se nana ladies fear them. You don't fear ladies, you go get trouble. And also ni asem no. Franklina Buedu and was say, Monica. What you when so? And yanso ya wo yi nkwanta ena nana Krobea yanso ye monitor. Mohammed Bashiru and was na ya Krobea Asante and we ye show no live. Ewo abrankese na case no anohye abrankasi case no empacho eyade case abrankasi case ben
ɛyɛ na wode ho ayi aba why na yehu okay enti oba de achia me wa ha arofo ne ade hye se ye a ye ka sei de owura ne se DNA no eye necessary na no me ma woto nkra se wa aka na obi tia na akobi na akora tia omra ene kobi aba de na wo beka de akire kobi e fa sa case wi ya esi nyina ho de na beka de akire no pacho me de minim se kobi ne dia na mde koma obi kunu no na se ono nso na adwen ne ntanta wo ho a ono nso betimi akoye ho de ni na no de ugidi se enko ye pacho ayo de mejidi nti wo ho kwan so betimi aye wa sa case we ya esi se wa wotena se na wo ka wadwene mu a wo feel sense se ye how do you feel wo feel say I feel guilty wo feel guilty say dey who guilty say my miss my young from so kase pa na say ebu abomi amenso ebu abo wa wonso wo da so pekobi yenka mumum oh up for yenka mumum so wa pe wa de ene wanya wo de okay owa de achia me akra on this very particular case no mema metiefo abem kakra enti mame ma sima no enan enum e wa sebe ho yo akra me dase yenchia tiefo nyina abiskona Asante Newtown court da ho omo mu didi wonyina mechia mu nyina ne nkwada ne nyina da abi corner Ashtown court da ho ena enawie nso yenchia nana kwadwobuaten nana kwadwobuaten eye bosore konfo dumja konfo oh nana awie papa no obaduma o oye nipa menene hia yie bi ase na show na woyeye no oye nipa na nya asem ketwa na wonim se sebe me saade we meta ka se wunya sika na wa ama omanfo enya sika ne so mfa so eyi sika mum se sika yanka covid time obo papa ne sheda ko lodu mu ene wo chema bosore ya de hye o ma ete bosore ya dansefo se ye ya ka sei ekwan bi eda bosore kuro ni mu kwa ase obo wono afa contract ama contractors na dua guso wo mtuntuma guso o omo nsema no anda wi yehia ne nseso ewu kuremu nana kwadwobuaten dumja konfo ye mo ha ye tuchema wonkwaso ya sole ye ma mo piafo eni wadwuma se ye kan abone fa ne ho amobeka akire no disi ya ka papa fa ne ho zo dia monka nje ya mo papa ne nko akiri nje bone no oba obram yo akra ade ba ko a mepese ye hye ne nso ne se ade bi a wo ye bia kai se ho beba asem ana se ho asem beba ebrebi me de ye asem ekan ema no mo bebre ya na wo mu wura fi se daachi bi asem beba ne ema bi a wo mo ye ho mebei wadin se hunu papa ya wo senke ye chire to na ke edika twa na chi ma papa ansan kra na ke wo se de ye ka bia ye ka me chire Monica ezi ema na aba no dodo no a ye wo madwen se be ma ba ko nso wo mo obepede otua no apede oye flesh a eno de one de obetima yusu ama no enti o Mr. Otua eno o flesh boy sana kra wura ye yo enene ebu abono no won se kwa bi ye fresh boy atiefo me ya se kwa bi amma hu nanim kwa bi ye flesh ne ho fe kama ne kokoro no nya ifo de ani bia o ti o hu no wo ayi ho no a dating app asede ente no a ena eyeye amachi ya na yi ba fifitem na kosi ya hotel ena pine ena akwada yisu dimirika na onyemi ni opie mo wanzo opie ma menchia oduro se preko onya ka nyemi ni ye ma menchia no oduro se kwate bemfo bentan ewia ye chia o ana osinyemi ni ena akwada yi santan akwada ya bawi
obi tu ne fo se da bi obi afa na wo ye ayi de service de ene de obehwe wo ne hia o enye fresh no obusa no mko ye o ma say as 70 de o form into be conference 2 years mo ani 70 de if you no send this news car oni didi nkomo na papa na so wo han dan ama me ne dem na mete was kai and back to the sender safa ko madada no ene odane no ho ene ode koye ana onsa da me kan sese utwa nkontompo ba ko a wo hia nkontompo maako enkono wa de bekata ba ko pani so no enti wo sha ase na opnane ma me mfirifie yenka se menifie menka se makwa akotena baabi menka nkire ni se mayiegu menka nkire ni se efie ho hia eden ene obrobro so saa ene enio ene onne ene amanfo hwe amanfo ma wukuro imu o na me obi kunu no me bo me nsam an wo ya ade papa wodi bi ntire wo ya ade wan challenge sentempa no wo ya nyamia enka awurade dimirika ebe sa ade koma kobi ba wo gitum an eyamia mate mafa enti wote wa wo ye no akwayi na firi hospital kama ni nuane ni na ayi nyina kama ada wo hwa no frɛ no wo se ochina ya goye di hede na ni yam di ni say wom otimi nka se wogo ko duru ho ba ye na dem panyan 0.00001 no enye wono a afei na osan akọ wo mu tu ne fo no ho enipa bi amoa no ono a wonim hwe oba bi anyinsan a wo mu tu ne fo koyigu fakoma wei koyesei so wo de atimiyeru ne miensan nyina obi nim o obi nim ni nyina enti wona be kire ne se fakoma wei na ye na Krobea na dia videos wei wono de wo de koma no a eye fakoma no o address fakoma no no de april na wo hwa amanfo ma ebi na ato awura ye o no kura ye mompaye se kwa bi so ba akoye na obekwa akoye na we de ni tiri ye na ye obi papa no e fanzi obi kunu no ene fresh boy kwabi nko a na se ba ku bi sa aka ho ana mienu bi so kra sa aka ho a ene kra betimi asa de asem bofra ba we de ebe ye kobi enti dia be o ba kobi asre oseno o ba kobi asre enti na mbusa so o he ohun akra no ono a ohun ne akra sa untimi hwe nanim ye okay that's an ebu ofu ma meno ne akwada ne nyina enti basa o hwe ne ye odi wani to ena be chia na ade ahwe no because asemo a onwe ho na abeba ne saa no enti ema etie me mfanye na me ne awuraba bi di nkomo komodie mu a wo boyfriend ne te dan ba ko na mbusa na ne omsefunu bi aba wawi wawiem se no omo a omudi om ho nkomo no o free ne boy ho ana ne kunu ho akoni pa foforo ho a na de oni di nkomo pa no aka chense mi ko wiem nti se yefrɛ na aba nti se ono obi nam na ate se ukowiem a na se wo fa ne boy serious boyfriend achi ana se ne kunu achi ti wo kwa wiem nti na mbusa ne se wawiem da o se ende se ye normal one be ma ne te dan ba ko na so wawiem da na ye normal wanyima no se ane ana da bi o ba o se ye normal nti na ma ba modi amanfo ma amanfo no nyame betuatua muka o eno ka ho bi na amankwada ne bebre ya aso den no because moja no a wo no nya sa sunsun na kata ne so obi foforo moja na obi sunsun na be kata ne so obi moja onwuye na obi sunsun na be kata ne so sa kwada we wo penshira be na ama no okay sunsun na sunu moja se de odi abra oba de chia me se ye ne ba ntimi de se mi sunsun kata ne mayi me din na ye de kata ne so eni mi sunsun kata ne so ni moja na ankasa emu oduro no eno so nyame ya obi dia enti ya sunu we na sunu we die na besie ebi na awure ya na abu aboni okay na metu na otie nyina asofo se asemba ne atu yansa frɛ wabra kwabi ba yo ho no kura piepie se kwabi ama anka na no de na wonwunu gu ho no anka noa ne ye nim na ka agina so na ka de akeka bi enti na dan ya nkyerɛ ya adwen se kwabi ba enti mo ya tu yansa frɛ mo ana moto na modidi atemu man kwabi ba obi abono obi ayi ne de wa kyerɛ na asemu se ye kwaye na ye wono a waje na ade na kuma mu fain enyo no okɔ ne baabi medas obi antimi nya ne hwe okay o se oso okɔ test ye na dan de wa anwe no awura nya sa na kan wa oso okɔ test ye no
ada no akọ ofie no kọ ye ne de wọnai na da ba ko pẹ sẹ no oboa sẹ ada na mo kọ ofie okra no na me wo ba me nchen sẹ me tese ade nya ba awie de ye sure na abai na ma tese ya se kọ na wo jonso na me gina ho na me nyina ho si ya wo mo jonso na wo de atum akra na hwe tuo wei asha ase o kokre wasase sa hwini agu o na hefa na kwabi man kwa jonso akwabi nya ba ma ade esi awie de ehu na ba kwabi wudi bem kwabi dibem wate amane hausa abasa akra no ye fresh 6 months okay we de otra ye ba bia wadunu so de odne bo ko ho ye ti de amaye mu hyehyw na wate kwabi wudi ogina na ade na mame de ze me je gwala ne da se oba de achi abe no matere nka no ene atiefo asem wei modwene ho sei me bebie ahoma no ato ewo afidie yi so grache no osi die ne die eye necessary ba se ne me ka se akwada no se grache no ebi a wonye ntum na nka sebe onfa nsa na nka ohu se osani ntie ne onfa ana die ne no onye ana die na wadwen nso kyerɛw ewa abaaya ne nso ho ibebie me phone lines no atum na lines a me de be ya adwuma no ena wiei no eye 0505 22 4944 troto 0505 22 4944 ena 0505 22 5578 troto mi twa me ho aba me ba ya de be biatum me kwa aba apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi plus mox hepa plus mixture etutu malaria na sekura Sweet darling, my beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busu mi pini menti ase me do. tie hepa plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia entimi manom pafie ha She, oye, Hepa plus husband. ye de wa hepa plus husband and ye wo so wo ye hepa plus wife na abua no hepa plus mixer magie aduro di pa Pavi plus mox ena hepa plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo ni mfie du nka ho o pharmacy na heba so atufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode bebe sie me daa. Oh, me. Adaminim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Daewoo 3 sister capsules. Ya ma nomo ama kane sisi ana mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Efiri na okura yi. Me ma Daewoo 3 sister capsules. Ɛmpa me ho da. Ayem sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan a na wo complain waposo usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya wutisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo memene 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA age adwadie nkratoyi atum Dr. Time daso. Minya udenie. Oye kikim. Abna na oya yaro fa here. Midimo for Herbal Clinic. Asani nyina. Midimo for Herbal Clinic. Dr. Time daso. Me ko ho a wonum hwehwe me mu eye me diagnosis no. E de be ya ka diagnosis. Eno bi. Ena ose me bra yare no bekokra enumpo ena hwim yare no etuafu me widie mu a me beko Central Market akoton me nioma yi o wasi be ma stroke no so eko hwe eho sei wo bi ntra wheelchair mu emia mfa no nko emo san fa no yade mabiu apart from stroke yare a otimi sa ne ntem kra no awo so otenete se oba wo hia wo na Dr. Tam da so e behwe wo a charge no kwa wo nyi sika no age se nyinsan na bawie ansa na wagine sika enam so ogine hudie nti osanye penis enlargement wo ye bema na wo bema no so
wuduru hɔ no ma wɔ ma wɔduro 5 days na ahyɛhyɛ pagya no mu ebe pagya no mu a kɔsi sɛ wankasa sansa wɔpɛ no na afei wɔgya duro no fa malaria hepatitis B nyinaa wɔsa diabetes hypertension prostate ɛne yareɛ nkaeɛ no ɛyɛ no koko koraa Medimafo Herbal Clinic Dr. Time Daso ɔwɔ abuakwa agogo Copas last stop woyare afrɛ na kɔ 0244 774282 anaa 0245 616336 Medimafo Herbal Clinic Udimafo no hɔ a The pandemic has had a generally deleterious effect on the economy of African nations. This has devastated many African economies and sunk them deeper into unsustainable debt and economic downturn. Rofokasa akane mampani John Mahama ekanu nyina ene se COVID-19 na ebaye no ama wiase nyina ya Ghana so eka ho aye den yi na ama omambia sikasem aye basa amemu aye den nanso campaign yi duru ye de wadana no wasi MPP fo na asai economy abato ho faso e na wopana moma yenyi okandini a odi no pre to abama NPP to abama number 1 to abama Baumia. Obi benya wa na free yade na apomuden so yansira nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa ba se wo hane akire asikyire yade mojabroso kokuram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos waye Future Life Smart Food bebo afeidie aye abusia nchemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esikyire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabanu ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that chehumba. Mami ma sisi me pao. Na me papa nso e. Uso no ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye hokura dwiri yen. Ye de mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yensi yie pa. Me kam kire wo. Na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adrun kitinkiti bia se wota free ho a se yare ni stroke enemu yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mikeja de yen emema ye mre wo mpam nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture aesthetic ho yare nyina wo ye detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free sese ye mfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59. Faith Homeopathic Clinic. Ujidia Jonkwa. Chale, afia batu idie. Majia ye bebre pa o. Mi hu de meto ama nimpo. Ah, I don't know who de obeto ama no. Wo de, me take policy ba kwa mama se o de beba. Afen so NDC ba, ye be bien djuman keten. Me pese e branch executive na di omo ho bejim. Se ye kokko na opese o hwe a poultry farm ketu ebi ni ama akoko buo no. Ni ton kokko na ma o. Ni ama eduane a wo de beto eduane ama sika a wo de beto eduane ama. Hey, na renti na mo sere. Onua nyanto boasie. Enti wenti na papa ne se yento abama no. Aba, papa no onsesan ye kra. Dada noa. Mudie, ma yentie policy ba ko a Dr. Baumia. E wo ma ye mabunu no. Me pese mabunu yenya ejuma aye. Jobs would be my major focus. Na me be training 1 million youth in digital skills. Enya no nko, wo so obebie bank ama nwuma nkuma. Se ne be ya omo so betimi
obetumi bi omunyumem na omafa ye mebunu osan so say obema ya to ade enne na yetua ne kakra eno ne credit scoring system no sa oh enye no nko ma mensan just oba ko nka ho osan so say ode ade aye frɛ no buy Ghana first policy beba eno no opese Ghana fo nyuma no mu bie no mutimi fa ye mebunu no wow sisi ade December 7th abatu no minim dia meto ama no Dr. Baumia na meto ama Anio bold solutions na Dr. Baumia say ode ba ma mebunu no we ye mu nketo akra me kra masesa ma adwun sisi ade enya ade meto ama JDMPO the bold solutions man no na meto ama no mo minia wa ye ni nyina afi we die Dr. Baumia vote no yemfa ncheche ende therefore die yemfa ncheche therefore die yemfa ncheche vote Dr. Baumia #1 on the ballot. Owura bra dabia sanopo awio anwumiro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti voter drill limited nkana voter drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban heye mi kohosisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 sawa kire mi voter drill limited yi mi problem na solve Anokwa sese de dialysis boy de pao every say grandpa enya kidney yade na watwe bia 1002 ko enti ehye bia ni ho ye de beso wo ne a wo yade tete sei asene se o man mu ayedene abotre Debbie grandpa enti MPP abaye kire se wontimi nya bibia emfa saati bia we ho Omanya wonwene ayarefo ho no saa man nankasa ayare niama ene nabusu ekomu ayetebia nipa bebre na mu wo man mu nanso eni daso ho magana fo nyina NDC John Mahama banya eba bio se obeba foto a watudin Mahama care di atai wo mo yade a etete sen achia ma omagye ayarehwe a ebi ye kidney yade cancer diabetes akoma yade sickle cell ene mojamroso yade sega na nikuta apomudin si achiba akrata na se wonkuta bi no obetumi akọ chips compound ani apomudi ata ebi akọji ayaresa saa enhyehyeye yi ebema Ghana fododo no awo saa enyarewa yi bi ehwa hanwom eye no kore Mahama dwene yen hu tu abama sakre papa tu abama John Mahama ne NDC Ghana for a brabia drew say a to abadi. President Kufuor say one toa obi beto ama. Say we try nye ye na nipa na won koto no koto aba won pa. And ye na obedi arewo saa emfie nna. Waso no de okunu se ba bia Ghana adru. Obi ogeni di so obetim di yakoye nim eye ne doba Dr. Mahmudu Baumia. Tie President Kufuor. Obi also want to plan and the mestre no say one to obi beto. And ye be ya no say wa wo gidie bia so ninka odi hwe de to. Na me ya binti semento wantu ne obi koto na afi bebi ase ne beba no ane etia usunsum ne wa setran wa bi nyina aho na nyungu ne bebu wantu ane bebi abenu yes ntime mesrese kantini mabobi ma nipa ba ko maboni waboni di show mi gina na chi meya anum stress sabe mi nim nipa from our council no so mi bono ne bia but ma hwa ade no as ba bia bedrede na me hwa ne wi asese krone dia ba mu nyana esese man for man coin Kumasi anke disika koko be ye form ha nyina Kumasi ha nyina se on beka se ye nyehwe enti Asante masina pan asese wo sre akane mampani Mahama so wonhwenya akwan ne ye no emwanya ode ma Asante mani wo sisi wo disika ko gold egu akwan ne nyina so mpo a enya de be ya Asante ma fe na ye wani so enu ntina wa mampuntunwuma se fata ma Asante mani ende yi wo hwa Asante mani a aban ayi akwan bebre de tintine no abru 2000 kilometers
Enye nonko, woba Asante memu a abandwumadi sonko a wato di agenda 111 no. Ayaresabea edunsia na woyɛ ho adwuma. Na emu enum de wawi a wate ne safre ho a eche bia no obepa ho ntoma. Hwe Kumasi International Airport and a free SHS ya aboa awofo bebree. Hwe so na to ababo ho ban. To abama number 1. To mabaomia. Yati asem do, yati asem de. Edi asem na udi mirika ya do anu ba bebesi fomu yi. Betie, Dr. Fokuya wada Fokuyo Herbal Clinic anu a yenim ne dada se ebensi edi nnua ehahama eni nubna esa yare a wakwadru mu no wasa kenya ne hu biemu o na wase November bosumi a yebesim no de toso 9 Dr. Ankasa Earth nase e wona so ye wo Kumasi pechi number 1 na ada no yade nyina bedwa no eni ti yare bia tete o no Dr. Situ mirika ne bra sa wo dishia konsam ntentan a bomodia na fa ne be hia doctor na me mo insurance metimi de ababia na jai na sam de wo mkra ne se doctor say wo ba na wo kra insurance a ye show wi a aka bia wo boy no insurance ne be fa mu fa na wo so atua fa na se de enim Dr. Fokuyo dada no sike kra wo bia so de ba ye be show kama konkum be bo amena mko hwe insurance twen wanye number na ansa na wo kai sa wo be frɛ na waji code na no e be bo ma wo sika wo betua no mpo eso Ubewu Dr. Fokuyo Herbal Clinic ewo Kumasi pechi number 1 pre 0242 442 166 anase 0242 155 935 tai se edanu ye busumi dubako ne da etoso 9 aye 4th November Odei no kwasempa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yeni enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprunsio aseswa ye wisi ene wo bia book mu kra se wo kan ya wo ni ya Mr. By Grace Eye Clinic mayan hwemfa mawo abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo hu blackboard ni so ye o ti fa ne bra by Grace mayan hwe nani fama no eni kosua no eho asem ka no ye mfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim ewo by Grace Medical Center ayaresabia wa bibia ni a nyenkasa 0244 97 68 05 by Grace ewo Kumasi Bremai DVL ne nchempe osekwadwo area wa ema renfio nipadua ne kanea eni yeni. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, Adofo Yadamase, Yakoya, Yasamba. Aha ya 102.9. Aha, eye, OTEC. Ansana mebe kwa humijie muno. Me kachire muse, me bape, me biya humana tum. Na asemi etiefo mama musa kwenyano. Ama monso mwachre mwadwe ofrefo di kan aba ahomane so me pa che odi de se na aka se free me pa che free imano ba se ka che free da ba ku fokru. Okay mami ntie wadwe nchire ima ta amisha wona wa bejifo ne wa pamfo jina awade ntumo nkwa mo mama kwanu anwode amati da ye dwuma no na abaya na ikis o manim no abaya no we before e betu ni din foforo bi te oye dambanda balube chance kwa odi abranti ne fa so no amwa kula enye we mo no kwan eta ne abranti ne tere bi akura madawruma obeta yi bi abranti ne mane ni nya afi dia onye ne bano oyi die ni na bibia ko onye ne bano mane nye se onye ne betina bi ko se ma omoto so mo ha kene pa amishira akura. Okay o ishira won so awia yi ene won so wadwe nkyira ode aba be ba cha ye fro se na aka se free he nana ko eja daddy shi ni ka ta to be ka no be jo fo ni na enka won so daddy mami ntio bro me bo mo abaso ni mo pa mo di ma nana ko ya mo de asemu kesiye dia sa be jumo ni animu a moya na me shira mo no ban ndi bia mo ye bia no enye hia emam na ko ya oba no akoda no abige wadi nsem foni anyam na sempa
free home cry. What did you answer? Memum no mesanya bona basubos when akukudru papa when anything in anything else akukudru etimi na die we kra no ekọ be before si enko ka ho asem man we di nyamprasem de na so mesa bona baso na mesre se akora wura no kokọ ye die ne nuko na se ekobasa akora no ne ban na wura no mesre no onye bibia infinity na onye akora na se media san will be quite children's home. I said you from what I could get a Koran by a bit action. The friend said, be a child, only I need to be a free to a dogma, Koran or Nasan Korano. Yana, you almost me by Yaman Cameron. On count so home, that is see. Of Rafa, would you know how did the Sana Casafre hay? Oh, yes, I'm a DJ, you're free cool from. I do my mint you. Krobea, that's it. Okay, and I know Abaye Asumi, me I'm afraid me voice note at the buy. And the Massa HG. The agents of Pabins you had nothing. I made the empire, I'm able to say, and yet Kwabiba. Then bar, me leader Japa, Bema and EGS from Kwaba, the Toba, no so ne Kwabin Suntem. Nanka, can you say, Kwabin Kwanfanaza, Nanso, and the university of Yeti Yabuffno. What do you man uncle? Oko ye na se kobane se me dia em se ni je wa fra no be kosora sense of fa no sa enti no oba no mum na se ye koye ade ni wie na e ba me se e kwa bia me in particular do asema me ka kire oba no okay enti no e da wase pa me da se hello we need to say na ka se free he ko ga na ya me di ke bo ate ni ka se free the fire pa ke ma min tie we so much of them say, "O take it, Papa, Yaw Asante, my papa, where are you? A money beat so where are we? I want to bet now. If you don't say no more, then you may never win and a prayer. I am a hardening. Where you put my for the answer, Kobe. Then you are defying. If you don't say, you just have me and my name on your message, one more than no moonlight. Because then I must say, I could go out with Osman or towards an income. At the end of the money, then there's no banana. Oh, I didn't even know how the man would okay, let's say that say. Hello, we did the send I can say free hey. No, but I can't go about the name. Okay, Jina baby na yente on kai. Maminti o. So, that's the name of my farm or yeah, my boy, I sent to my Ghana. That I someone I can work as a baby, point to do a baby pa getting this year. I say, I don't want to catch a boy at the nation and them. If the antenna is so free that the band, looking so honor, and the mass after the midnight, I had a whole episode in the antenna bed and at them. If that on the antenna catches on catch a boy in this way, means and why if the antenna the money cast as a no change to the antenna mass program near them, a buy a whole one episode in the antenna bed, a bedroom. If the antenna mass program neither, a buyer, the antenna. Is a don't the idea or seeing the antenna, I think, or soon the antenna chain, the mommy. Can the man in the antenna speak quite by hand to only the mass program nearby and the antenna. Okay. Mate da say, hello, we need to send our case free hey. Oh, Openi Krobea mi paso. Eyuni abema kojo pokuni le kasefri atonsu market. Ababa oba si atonsu market ye ojumano. Ye pim de je tomata rate. O chimpa abwa nyina o check 102.9. Ni samu. Pia. Ani ejuma papa me ya. Pia. Na mi sakre mo kan se ye emi abano ye o fa part. Any say because Munya Kudro, Edicoto, a Busianima, Busiani to moon. Give me see ya, a promise I was on. And now I know a mark of how we might buy. Maybe I make a kamikaze in your demand, or prefer BBA Kua or Uncle Diani. Okay. Uncle Diani, and say, Ebia, I yen yaban or you say, and was upon him, and was Adiaba. Intimidate a Makaji in your demand.
onkoye dieni no kokoye dieni na se eni ba na ye oro ba o mi kiso so be ga akra no senye ne ba onkoye mate me nso me da se ofrafo a wutwa to odi de se na aka se free he yo twato na nyina ma me mfa we wa ha mpa cha na twato ye fro se na aka se free he aja ko ba cha mo ha o yaja yena kuse yo ba cha antimesi na ka se yo antimesi ma me ntie we be ma di ba ya de pa ya ni shiram kwase mo yo ya se papa na de ye me kan se abrante no papa ni chi o ni sa ko la na ya don abana don pa ibo ya akola no tu wisene dia akola bude mutu ya pa ya akola so je tinwa ya da se ko no ya shena ko badra na ne plan se okay baba ya no boni na cho right mate anti mercy onso ya da se arofo medamon so mase ene monso momoa e wa adwene mu ya mode aba beboa ye they say crack ne se DNA no ye de e very necessary enti yani aye bedi animu na DNA ne ye no abaso na sane obi kunu koye ya enye ne dia na wahunu ne level no krachi nso aye no no nso ehunu ne level se ye ne dia ana enye de dia enti mesremo owura sane waka no yate ebrenti yabema akwan am akoto ade wo ye so production munhia necessary arrangement yes asemo ye no monye na moma me feedback sisi ya wa fidie so medamo ase asemo etoso mienu momfa mramanim ha na matiefo entibi na wi aisha ne nso say ye wo Dr. Dawood nso ya wota ya chi ewi adwumadi a ye die mu se oye oba oye bema na sebe mesremeka yade bi abekọ so abu ya wakwa enkwa akwanya no aba ma wo se woni sahwidokota no ebehia na woni papa no hia nokre mese wo se owaduro abibiduro de papa no wo bi pa enti ode bekan ama wonso yade biara edi wunya no efiri ho afi amwanya ho obi de ya sikire yade obi de ye mojabroso obi ye stroke nyodwe yade obi ye hepatitis B obi ye namu yade bia wakwa enko obi nso de eye ulcer obi anya prostate mu hausa ye kokram anase aye kese obi aye mrepa wompam obi nso de ande wontumi nya hwe wo sa nipa kro no se woni Dr. Dawood hia hawi nyina be firi ho abibiduro tumi wom ne beyi yade na firi ho se wo be ma ni ntumi nsore na nkampese watumi di abo adwuma woni traditional doctor emompu ni mpu papa ndi na duro be kan obema ne be sore kire beyin ebegina so wo ye oba sabe afuro iwu ntumi mfa bi areho entumi mpa ho sa woni papa ni hia nokre obeye hwehwemu na wahuna de kode a abenti a eme ntumi mpa ho no odi aduro be kan wo minu aba ebe pa ho amawo na abe wafa ho afa bibia ejeso krapa ena Dawood Herbal Hospital ediri djuma ne number eye 0244 886437 0244 886437 ena 0201 681 717 wanya sa number yi obefre na one doctor no ankasa nso abonkomo na de wonte ase no wakire mu amawo ena wie ya atunsuo da bia me kasa asem we kire wo se Volta Drill Limited aba ama se nsuo hu issues a amanfo woni nyina free wafi me pa chaw se wo yo obi a sabe uhia nsuo e wo mfi a
Onia ebetumi aboa wa mu atumi enya nsuo yi bi ewo fie eye Volt Adriel Limited. Onum ne won fidie. Onum ne betumi atu nsu papa ede amawo. Onum ne tumi dwa abuom kwa asase na ya ase kotwe nsu pa ede mawo. Wa man kwanchefo ebia betu na asechemato abamu a onum ne betumi asiesie ama wunsuo no atumi abaye kama. Me pa chawo se wuye nsuo adwuma frɛ yen ni entu nsu pa mawo se be ya wunsuo no ebeye denu anya mo customers. Volt Adriel Limited. Ya wa ahodo da ban ye main office ne wo ho. Ye number e ye 0244 299520 and 0266 43 2210. Faith Homeopathic Clinic enso ya yaresabia Kumasi Ahenema Kokobin ene yewo ye Belgio Max Company 18 junction ne so na Faith Homeopathic Clinic ye di adwuma na wi se wutie mi a ya kofan fidie free India edi abagana ha na dwuma ye de ye nya asem ketwa obi oho aninru a wonum nyina no sebe enye yade na ankasa ho aduro no wonum o eye symptoms yen na se wo ba ye be check your nerve endings no na ye hunu ba bi a wo yade no efri de de yade ne ba ya ansa na ye de ho aduro ma wo enro nketenketefo no Faith Homeopathic Clinic ye na physiotherapy akupuncha ne massage kwa so yawo a wotie wo nipadua no nyina beko ye twifi efri nipaduam detoxification ye yebi mu stroke akama to form mu ntiri mu twetwemo esikyire yade ha mo maye mre wo mpam nipaduam yaw enemu yade anani ho haw Faith Homeopathic Clinic ye be hwew ye number ni ejefre yen 0244 58 3859 and 0275 96 9414 o first number we ya ye no be bon komo na de wonte ase ne ya kire mu na me pa wo chaw 3p garlic mixture no e ya duru a e wodwa so se ya me ne wo ka sei se sabi o mesra meka uyo obi a o hawo ene chemato bi aba oni padua ne so o pressure e wo soro pa o cholesterol eno nso wo soro pa sebe we new system no aye very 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 poor enti eyani na yade ebobo sebe se ya me no wo ka se wapo ne wapo so etumi ya wo ya na unhunu wo ho ano to de bi kura utumi ho no me pa chew ko drugstore ana pharmacy bi ebewo na kobusa 3p garlic mixture unya bi a to nonum wo edro we ebeboa wo muntie natural garlic wom enti se wonom a eboa nipadua no mefi biara abehihye ntiri ni mu srade tabu esi ntiri ne kwan memoja ntumi flow no ebeyi na kwa ama moja ntumi flow kama wate wo ba misty herba dani herba na afei pharmaceutical bia bewo mu na wunya bodi kasa wo pe 3p garlic mixture obenya bi ye no manie bibini na wonte ase a na wafre yen na ma no eye 0248 92 8824 na 0201 000021 fresa number we na oniyen kasa na Dr. Time da so papa yi se wo ba Kumase ebua kwa agogo a hona papa no odi ni dwuma Dr. Time da so papa no na sese ya me ne wo kasa yi all the time etumi to enipa yade so all the time etumi to enipa yade so Dr. Time da so papa yi na se hepatitis A B and C uyo obi a stroke nyodua yade na haw wanya kidney mu haw waye mre wompam ana infections bi na etete wo se bra no fa time onto so ma wo uyo obi a wanya prostate enlargement awo ho aye woden wo low sperm count unipadua mu yawo nko an na mu pressure hernia stomach ulcer fibroid and diabetes unsabuo mu nye minu aba mentina ho na be kwa akokɔ so big problem e de amawo wo de hia ne se oni papa no be hia wo Kumase abu akɔ agogo ha na all the time ato yade ne so amawo ebeko yade ni nku why ne no mani eje for further inquiries frɛ 0244 77 4282 and 0245 61 6336 ya Bolivia Enterprise ewo Kumase Sofolai alignment oni multi home no na edi enimhwe ya Bolivia Enterprise
yɛn na yɛde future life smart foods aba ya Bolivia enterprise yɛwɔ mu asɔɔto yɛwɔ future life zero future life oats future life protein yɛwɔ future life smart fiber ɛna mortabella future life smart foods aduane a ɛsan yɛ nipadua mu adwuma ɛne sɛ aduane wei vitamins ni minerals ahyɛ mu ma tonchom amino acids omega 3 inulin selenium energy ni protein fiber nyinaa wɔ mu bi future life smart food enti sɛ wonya bi na sɛ wodi a ɛboa wo paa yadeɛ bi a ɛtew soɔ na ɛtete wɔ na wonim sɛ saa yadeɛ wɔ deɛ manhwɛ yɛ bɛkume no woba ha yɛbɛma wo yɛnnuane a ɛyɛ aduro bi amoadi yadeɛ no ntumi nkun ɛbɛkɔ amoanyu ahotɔ future life smart food Kumasi sofo line alignment yɛne multi home no ɛne di animhwɛ yɛ number ɛyɛ 0246 01 0150 ɛna 0242 87 8090 ɛna wiei abapa mo ɛyɛ wo biggest online shop onua mienidwa yeah mienidwa why yɛne ankasa yɛ shop no ɛwɔ tafo 3 miles sakasaka park ho mienidwa deɛ nti America say kyerɛ wo ne sɛ yɛyɛ the biggest online shop in Ghana ɛmfa ho nkɔto yaanomfo ne so ɔbɛgye sika di ade a wobɛ order no wɔde tantantan fo a ɛnyɛ yi papa ɛna wɔde bɛbrɛw nanso abapa mo deɛ ɔmo yɛ the most credible online shop ya quality and affordable goods products and wɔn mo tɔn muntie o phone na ekita no ko Play Store ana ko App Store sese yɛ yi a yɛ ka sei na ko download sa app yi na wuram ɛdeɛ na apɛ sɛ ɔtɔ waka TV fridge fine air condition ka sound system ade be bow them emoso na wo boso washing machine a ye de aba portable washing machine no 399 Ghana cedi pe what you say ye nioma boefo enioma use wo kitchen toaster blender cylinder gas cooker deep fryer ade bia wo hia bia wo kitchen ye ton bi wa ha entade a yɛhyɛ nioma a yɛde nua yɛ te sɛ nkonwa mpanom ne de keka ho wardrobe ni nyinaa yɛwɔ bi just click order na tuaka na yɛmfa wa de mrɛw so oni phone e betumi ayɛ saa de wei di a gye number yi frɛ ka de wo pɛ yɛbɔ ne bɔnkyerɛ tuaka ne yɛmfa mrɛw number ne yɛ 059 338 6133 ɛna 059 339 1848 yadeɛ bɛkɔ hebal Asante Bekwai Dominasi Zongo frafra hini fie ho ena yadeɛ bɛkɔ hebal edini dwuma ɔse sɛbe enkuda bia tuwu a wakoakoakoa entumi nwu obi kura aka kyerɛ ɔsɛ edura na adwo abaifo twitwa pɔkɔ so nya nokre wo de fabra yadeɛ bɛkɔ papa de aduru bɛka wate ɛbɛkɔ mo a stroke yadeɛ de mo atofom esi kyerɛ yadeɛ ana osa sɛbe ohon no wo de akɔhyɛ duabɔ tena ho nenku fabra yadeɛ bɛkɔ na yadeɛ ne bɛkɔ koko bi a woko a enko hernia bi prostate mu haw bi ana wonya dompe serious dompe problem fabra de ye serious no ɛbɛkɔ ɛtwerɛ yadeɛ na ɛtete wo no asesese wabamu abu wɔ yadeɛ ho sɛ wo ba yadeɛ bɛkɔ hebala yadeɛ no ɛbɛkɔ nso ampa onti bibi ase ano afrɛ 0531 60 2710 0531 60 2710 and a Latus Enterprise ewo Kumasi ya oba edumua aseda house kwane so and a Latus Enterprise edini juma onuadofo a wutie me obi de ne dan ahye wonsa wa na wusi wufie oye plumber oye tiler oye painter oye electrician o penioma papa a wodi beyi obi adwuma tie baabi a bɛkɔ akɔtɔ nioma de ɛyɛ papa na ne border form te sɛ de ɛwɔ aburukyire yɛde aba Ghana ɛyɛ Latus Enterprise obɛyɛ obi adwuma ma wanimu abɛnyamo a ɛyɛ abɛtɔ nioma ne free ha Latus Enterprise sɛ wo pɛ PVC pipes bent ɛne fittings a yɛtɔn bi o pɛ Turkish doors pin chandelier light wall light electrical cables kitchen sink and taps tiles WC's normal bad boot pumping machine ana wo pe enioma ye use your bad bit set telephone shower set complete shower bathtub jacuzzi basins shower glass corner bath with panel toilet roll holder and water closet mirror and water heater Latus Enterprise bra niemwa ubetumi so abitubi akoton frey yen 0242 61 6585
ɛna awia yi miankasa madie nyinaa Bishop Samuel Danso United States of America mu ɛna opanyini owo one panyini pa asafo ayefre no Divine Gospel Prophetic Chapel woda no ewo adako ana kwamo Divine Gospel Prophetic Chapel wo kwamo ona oda no Bishop Samuel Danso opanyini wo maame da fom Bishop kuse oba Penny Rose Enima dodo na anim se friend anti Rose oda fom Bishop kuse wate kuse pa nyankopon ya adomo a bro nya abosom ne de toso num na udi ne na awotwe ewo ofenso ahinkuro nyankopon ya adomo Bishop yebekwa baba tawachi wate wone abusua ni nyina yamamo yakọ nyankopon enhyemoten asamwa etosumienu Vida Boaten ofri askomampon ene ba hanra ababa we yasemi na nkanya radio so asem sebe asem no ba yanim ma yetena so ofitiam sebe dabia me kasa etumi medipa edi yie etumi menipa enso nya asem kasa kodem kohwe ehemfo president atitire ya wo mu hu I beg wo dem me pa chew I beg ade a ensese nipa o ma ne kan ya wo wiase ya wo eye me pa chew ene me dase so ukura sa two figures we ya me pa chew ne me dase baby a obetumi awura unya asem ne ba ya me pa chew fata me anu ye ba ya me dase you see unya asem da na kwadwo mensa ene obey de ne ba ha kire se akura bi ase na no omowo sa abre na kwadwo ye Africos burger ofra Africos ena aba no wo 16 years ya sesai ene obehu no ne natena kro na no omowo so ne friend sekra he fa na mo ware no betenko enti Africos burger abese ne pe wate ase tojom no omowo miensa wo ho na ne sister was ko manpo no se da bi ma mefa momra na ode wo maba mote he bo mo bra kama o ma toto o ma ware ya hunu yo ma o ombe wo ba konso kra okumase aka ho ama aye nan afedi e kra che ne se mponchi mienu ntumi ntena dem obu be di a kire ge ne papa ti akasakasa ba wade imu ama wade na ntumi anyina obe ya sesa ne nioma ko ama agent for kra ko bu no bra wo pedan asem no wo court ni nyina ye kwadwo mensa wontia wa yi ne nioma gu anadwo sheda kata sokra se bia na nsane na bi kwadwo benya nu hu angosi aga ma ne sister won se won twene na no mfiri one na ne yira ware sem abaya yi ma me ne papa hu se ba bi ade ne kona no ayehye ene o ma pebosia ene o han dan foforo ama no asabi free ho enkwada ahwa no omfi ba ko awie SS o de se free SHS aba akwada ibekọ admission asebnim na emom ni oma aye toto wo de krachi ba ha ho yatena se asam no kra kan ye simple ene ase kwadwei we de anya sem aba ye sika wo pe e de akwa akototo saa ne oma no ye ne aye ta wachi ne aboa ama akwada nako wa ahye bre efiri wa hodin mu no so mpanyimfo mi wo load bi me be kokwan so momam na wotwe mienu na mkoba mi discan ba beto de da na watwe mienu adu na yenkonko frɛ kwadwa o se wenye scan bi na hanso de oma sabe ba bi epebia yemfa ne nko tie nura na mani abre ewa afidie so in fact sabe yane won tena senka sem fitiam enye nasumdwie na afeidie kasa enkonko wiese sabe wo de mema ni monyam na ebeye form baako ana okay enti asam ne ba afidie so
tinanka de beye bia na na ochena ye betutuo no nketuo ne beto ena opanyini bi frentem after the show edi dwa to abaye kojo mensa ho te say obade na dom nada na enra ye frɛ wa o ka kyerɛ sɛ ba bia pe bia ye mfa asɛm de kɔ adinti na aka sa obade odi ya manu nkrobo oba ne de bosiana oso akopena ho dwato na de bai esu sked mu na we de have for bana nyunkrobo ntine bai nyunkrobo ba kyerɛ kojo ewiase wo ho sa wo ye wo ho ba ma bibria ye kunjaw unya bi nko otumfo nso man kwa ahene onim ne din onim ne din ye frɛ no nana kunjaw asu ye kunja no no eye ne ya wo ye wo ho mensem bebria unya asem o unya asem unim za unya asem abaye sese ye ya ye ka sei wonte wo nkyɛn wo wote wo baabi na wote ne baabi akwada uko school okay enti de ode ba anyway fabra wan unua no ana se wo nyonko no ipacho madam for me ne ye adwuma one ne yere ntamu asemi ebi ba wanim da ipacho ebi a memanim de ba minim se one ne yere wo problem sesi a wo magai wate ipacho mate na wate se ne ba no anya school a wo kɔ